must open your mouth. Something, if you don't say anything, nothing moves. You will see what shall become of them who said they were powerful and they were connected and they had no regard and respect for you and God. You will see what shall become of them. I declare divine vindication. Open your mouth, declare a divine vindication. Be the head and not the tail, above and not beneath, and be blessed. In Jesus' name, amen. Baba, Yankopon Islam, Papa, Yankopon Islam, AHENKAN Nipo, no dream so dear Juma we Bahari Pacon, Ditum, Yankopon Islam, any fan. Obuoba no Papa, Mama, Papa. Obuoba Yankopon can, you know, the can, whom they yatro. Obuoba, many Emma who famase and they met me because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Yamishra, Massa, or a great host, party, presenter, you're unique. Me, the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready to be settled. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. We are suffering now. We are ATM. We are making more for estimate. Na ya mamu mo se Eastern region one more, the Hong Kong more. The German food chip free at the bench. Yes, and the first very. I mean, it is one of the very intelligent questions. People like you need to be highly esteemed in the society. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Empire Mamon. Say Obibia, what in the subject AHENKAN FM. Now Becca and Sam I am ready at AHENKAN FM. So no, Yamingu Munimas. Yami on sorry one now. Demu. On Fanny Jano ain't chair a Jumani now. Bompire Mamo Samuamu Jumanimu. Bonibia and two Obia de Biarada. I want to pray for you that none of you will die untimely. That no power of darkness will be able to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against AHENKAN FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame in Jesus' name. Odam potemo hasi kenyamu amobaya enkanuane MPP yan ka samu me ni pengu se adewe enye obi ka samu efika de ne ho etimu na ma kire ye kwan no second piece for mobile. Media hana me radio neda. Mon koto anka no kore no. Eme ni penwu se uye MPP ni na umwa yenya. Esase yesesam. Ni ema de obebua yen. Eba challenges eba Eastern region ha. Na ma Eastern region ha for sweat me afọ muntu. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM FM. Onyama achi o. AHENKAN FM.
so many more. I don't for me, not imagine you want so soon when you want more. Yeah, free me more frosted, best in no ajwa. Me no what's in your do at your man and democracy. I don't for Mr. Rabbi say, yeah, the free world. I don't for free me more frosty messing my man. Me no what's in and as if for is less yet. Oh, Ray. Miss your brother, say me, everywhere. Ghana, I just say, Obuoba Ofori Amanfo, Emma, 93.3 FM. Obuoba Ofori Amanfo, Emma, Maakye, AHENKAN933FM. In the book of Psalm 20, the verse 4, the Bible says, "May He grant you according to your heart's desire and fulfill all your purpose." And if you take a careful look at the 20, which is the chapter 20 of the book of Psalms, the Bible recorded a prayer of intercession made for King David by his people. And the people were praying that God would give the king anything he desired, and that God would bring all his plans to pass. And this morning, my prayer for you is that the Heavenly Father will fulfill your purpose for you, and the desires of your heart will be pleasing to you.
nea ɛda yakoma so bia no ya ho brase empire bɔ ne sɛ Awurade ma ne nye yie na ɛbɛyɛ yie nso ani nye yie ɛma yɛda. Psalm 43 minutes into 6 a.m. It's a beautiful brand new Thursday morning, 8 October 2022. Anopoyen fasida and confirm out yasifo nyankopon no. Eyo no na wasan hwe yen so wakan ya kan tiasifo ho na anopay. Bringing us back to life. It's just by the grace and we do appreciate it. Yewo gidie sanse okenkan Awurade na asɛm no a niana me ne wo ka ho asɛm no the book of Psalm 20 the verse 4 no ekono Bible ma yeti asye say the people of Israel stood on their grounds. They prayed fervently for their king, for God to grant all his heart desires. Bible ma yeti asye say truly woman pie ba mo boy ne ready tie anopa yi me bom pie de ama say wakoma so ade the good Lord will grant you your heart desires. Sene be ya weni be so Awurade na aya dansidie e de ama afoforo anopa ni da wakoma so Awurade onfa ema on menim ni da wakoma so but ade bi a wo hwehwe no Awurade be ye de ama on ni a da wakoma so no besi ye nyankopon obeye de ama on ongu ni ho animu ase enya menum mienu abre so no begu ni ho animu ase inte be ye yie ade bi a wo de ato nanim no Bible ma yeti ase se na se ye bom pa ya ye nya gidie se de ye de ato Awurade anim no watie na obeye anopa yi ebe ye yie nya wo ye bia be ye yie adwuma no a wo koye na be ye yie afuo mu a wo kɔ no obre enye kwada Awurade be mo ate wo bre so mfaso adi Awurade ma wo enwu wa bra ebra so se wo enjoy the fruit of your own labor emofra na utiti wo mowremu a wo hwe wo mo no eduru ba bia wo se wo de wo yafunu to ho se ne be ya wo ma ne bedidi eni nti to da bia emore no aka kakra bi no e wo se wo de ka kokodi man kwada no na omomu di na omko school enye se sebe wo wanum de ejetu ya ho anka kokoni gumu a ebedumu but emofra no yie die nti enkwada ni nti Awurade emma ebra enkwada no aye yie e wo so mo nso behwe wo no wo yare enka wo nto fam ebra wo senka wo enjoy no yare enka wo nto fam Awurade be ma wa yie Awurade be ma wo nso so wanya eye onma no wo mo bre so mfaso adi omrengu Awurade nke ho free sabre kopim se no ndube bo Maakye ne asinkonwa ye de bro your most syndicated social political and current affairs talk show eno ne asinkonwa ye de bremo kopim se anopa 10 ebe boy ne anopa yi me pa cho kan ye ho na ye ntu sa kwan no mame fasida nkoma aboafo udi ahenkan kwame yeboa ajempa hene Kofi Mensa ka obike kwame asante na bilima ofra me Obuoba Ofori Amanfo. I still remain your Commander General, your morning chef. Me pachao wadwe ntro de befa 0594841044. Yes, streaming live on Facebook, alternatively on YouTube. Ningina ya AHENKAN933 FM, www.ahenkanfmonline.com, my tuning modern Ghana, Zeno Radio app, Ghana Waves app. Don't also forget to be broadcasting live from our national studios here. Akuya Afra Koma, precisely. Yawo Achim Abowabo. Ebeye.
Medi, Medu, what dance here. Media, Mama, saying, no, sir, Mushanejino, Ukanebo, Maninye, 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 Emma Media. Maybe I'll send you more Brabisia Coin the Mooning now. I'm a fan to us na fee. Yanko Yamia 7 so. I was young one way share if you more brand some so money on the abe now pay a mede air mount or chese and ne a viano ebe unity and temna a bebo pa. A viano ebe unity and pay in tem a bebo inti eneno may bonnet tofa diamawa or chese a via a bebo and nepa. And inti ana wa shedding soon Eddie Mammy say a viana bebo. And into BB ya no who quite a fast wa obey any ye. Tari papa, tari papa, tari bati tapo tati popa, tari daro. Shabra se safoi, shabra tane fo. Shabra safo, onuni radio. Me shabra safo, onuni minyani. Me shabra dane fono, onuni Yesu. Shabra safo, shabra dane fono. Obuoba Ofori Amanfo AHENKAN933FM. Sadia brabona titia pansa. Efa we send me tibia, we bet to me asesano. Maybe so we are treating the topic. The Endra de Bre one a story of Jacob, Esau, and Isaac. Rebecca can home. And Raya came was some children when answer yet was so. Yem Fessica and so you Unyamia Sundra and Raya Sasiana ye kind of story of Isaac, Jacob, and Esau. Rebecca Kahubi. Na ye de won anti mu ama uhu ye na won so ateda se ebrebi dria na Isaac wanyin oye se obehira ne ma na ewo Israel fo amamre mu no ewo se wo ba pani e na wo any impartation bi a wo ye de ma no na Bible ma yeti ase se breson ye a wo ye na dwene se o de sa impartation ne de be ma ne ba panyini eye Esau mema remfi se Esau ni Jacob omo ye ntafo wo mo maame ye funu mu na apepre ne ntokwako no e hya ase enti de ba abonte ana ekoso no na enhyeda nyanwanwa saa na Bible say enhyira na ewo senka ekọ Esau ho no Jacob edi Esau anim ekokọji saa enhyira no enti breso ye wo se wo no kokọji ni enhyira no ne papa ka kire ne se hwe enhyira no obi aba beje ne aka eye nnome nti papa no bomu ka kire ne pen se meme de onipa na obae na me ka se ye wa ene nti mi firi me kumam me yam ene made nyina mu mahira no media maka kire ne se ni nnuano mu aka nyina bekoto no media maka kire ne se ni nnuano mu aka nyina besom no media maka kire ne se obeye nhira media mafiri me kumamu ahira ne pa na ne aka omi mu enyina ye nnome enti anopai dia me ka kire wo ne se mahira na wie dia wasame ye bia amaye ne aka ye nnome ennome se wo fo so me asemi mie manumu a ne meka ye nnome makeka sa nhira nsem na kire ne nyina wie de na mu me ba Esau die metimi aka kire wo ne se wo be kentene wo ho se wo be bo wo ho so a ewom se ye hira Jacob de ewom se Jacob
aba begye wo nsɛm nhyira deɛ nanso sɛ wobɛkenten wo ho a sɛ wobɛbɔ wo ho so a sɛ wobɛtumi ayɛ biribi a saa deɛ no wobɛtumi asesa no. But when you grow restless, you will throw his yoke from off your neck. Asɛm ana papa ka kyerɛ no. But when I have blessed him out of my belly. I have blessed your brother out of everything that I have within me. But you still have hope. Listen. But when you grow restless, you will throw his yoke from off your neck. Shira de ma shira no. Ni awasa me ka kire ni bia maka because na me say ye wa. Ni aka ye no me. But anopa dia me ka kire wo ne say. Se onte na enka nkire wo ho say ye abusua de ye no ye den a ye nware. Se wo wonte na wonka nkire wo ho say ye de abusua de ye den a ye ntu kwan. Se wo wonte na wonka nkire wo say ye de abusua de ye den a ye nye yie. Na mom obesori abọ wo ho so a. Me ba eso. Obedi nkonim. De awurade aka fa wo ho bebam. Anopa yi nia me ka kire wo ne say. Ebetumi abasa niam nko yi, ebetumi abasa bibia si enidaso asa. Sika na wodi si dan asa. Enti etore bia otumi ko gina dan no ho, ukotwa dan no ho hia na wabisa ho se, nti dan de mi betumi asi awia damuni. Ni aye yi. Anopa yi se umma wabamu mu. Na obebo wo ho so a. Edan no besi awie. Se umma wabamu mu na obebo wo ho so a ware no obeware. Se umma wabamu mu na obebo wo ho so a, me se adwuma no benya biaye. Se umma wabamu mu na obebo wo ho so a, wo nso so akwantu no betu bi. Asem wane papa Isaac ka kire no. Ma yenko Bible ni mu e. The book of Genesis chapter 27. And you can kind of free. I hear the verse 30. And it came to pass as soon as Isaac had made an end of blessing Jacob, and Jacob was yet scarce gone out from the presence of Isaac his father, that Esau his brother came in from his hunting. Inti se ndra wutie ya ndra ma hu se na nyankopon ayi ofren say Isaac ka kire ne ba Esau say onko wuram na onko kum aboa meye aduane a ono edo ne kon aduane a opepa owi a na onfiri ne kumam na onhyira no. Esau tie ne papa na otisi mu se wo kwakope aboa no aba be ye aduane e de ma ne papa edi owi a na ne wo ho ne papa yama no. Rebecca te ye panu si akire e no koka kire ne ba Jacob say, "He, o papa de opeso ye nie, na o papa me ana me ware no. Me be ya de bi ama no. Aduane a odi a, aduane a do me kon a wo ka se ne be nkoye ma no, me ya na me ye ma no. In fact, Esau kra me ana me kire nse ne ye se aduane no. Me kire wo. Koha, wura ha, sen ha, kofa wibra, na me fa nya aduane no, na fa koma wo papa, obi a obi hyira wo." Sa story ni ate dada. Na Bible said, "Na me pese me twon adwen di bia be si Esau de no so say. Enhyira wo se nke ba ne nkyɛn no. Ehwere no. But one tenase. Anka se nhyira no ahwere no. Eni ntire no anu na wo sabrabo ne pem. Ni papa ka kyɛ ne se na se wo be kentene wo ho, se wo nhome, se wo be bɔ wo ho so a. Abrabo ne be yeye. Se wo be bɔ wo ho so a, ni asɛe no me se ebe yeye. Na tie. Wabra okɔ wura num kokum nam koye bibia wie ya afi wo baaye no. Obae na ne nwa Jacob atie si akire akɔgye ne nhyira. Odru ho na sɛ Jacob ehira ne ba ofren sɛ Isaac ehira ne ba Jacob awie eye baako.
Verse 31, no? And he also had made savory meat and brought it unto his father and said unto his father, let my father arise and eat of his son's venison, that thy soul may bless me. Ono de wenim. Afei no ono akọ na hayo aba. Wabeye na duane de akoma ne papa se, ne papa ne nsori ndi na owie a onhyira no. Ehọ na Isaac ibeka che ne se, "Ei, asem aba." Obi sansa asem ben. Hwe odim. Wa hia obi a wosenka oboa wo. But enam senkrofo bi edi kan akwakọ hunu nsuo ni nti. Amen na odipa na wuhia no genuinely wosenka oboa wo no. Eya na odwendwen ho. Eya na odwendwen ho. Enipa bonefo bi edi wanim, enipa bonefo bi edi kan akọ hunu nsuo no abrabo ni mu. Enkrofo bi edi kan ayeye omo papa, omo de boni ne tua yenka. Enkrofo bi edi kan a, enkrofo bi aye omo papa. Omo de boni atua saafo ne kan nti amen ne saafo no a anka wo mo ayo madwene se omo beboa nipa no. Omo beboa wo aduru wo a wo hia moa pa so no. Na ofa ne ho adwen. Enipa bonifo bi. Uduru wono mo na Isaac iba betiam sa sem aba. Obi san se de ba asem. O se wo hwan na waba no. O so we ya mi Esau a. E no bi san tinti hwan na di kan ba ye no. Na just say Jacob. Esau te ye pe na ne yam hye no. Say ebiem. Because this same Jacob me penny oje mi nshira nsoso wo sen beje enya de bebem. Verse 33, and Isaac trembled very exceedingly and said, where is he that had taken venison and brought it to me, and I have eaten of all before thou camest, and have blessed him? Yea, and he shall be blessed. Osana why no di kan ba ya wa mama aduane adie na me wie ma hyira ni na nhyira no nso a me hyira no ba na beba mu yi. And when Esau heard the words of his father, he cried with a great and exceeding bitter cry, and said unto his father, bless me, even me also, O my father. Uzenkrofobia di kan ko hunu nsuo no. And inti wu a wu hiam wa genuinely udru ho no. Afa ne ho adwen. Inti eho na Esau beka say, "Oh, hwan no aba be di mawu sei." Hwe o sha abrabo na se na ka efe pa. I remember my father. O sha se na kama. Ne niema o ton we no na no de bo ne bra wasase so. Akromfo kuku wiaye omodozo ono ane ne namfofo. Ne namfofo mo ton ade wo sa time no ache tre kwan ho. Ono ne namfofo omunyina obi ahyehyɛ ne niema omunyina ate ho. Akromfo no koko wia ono nko a ne de. Ono nko a o ejai ne namfofo no omo aka ne nyina de wo ho no mo. Efiri ho no mo mo bo ne fo mbepem ne. Nti Esau duru ho no mo se hwan wadi mawu yi. Nanka kane no nka wo ye adwuma pa o, but ka bia be di wawu. Yare bia be di wawu. Amen ne. Adwuma nanka wo ye ananka wo ababa ye the talk of the town. Obia pebosen a ye bowu din no. Yare bia be kan watofo amen ne adwuma no wagyae untumi nya biem. Eni nti amen ne no. Obi hia wo a animonyam a na wo no ofo sesesi ato nsuom obi abedi wawu ade bia bedi wawu ohia bia bedi wawu na Esau say hwan na abedi mawu yi eye Jacob bia mu ana na o say odi esu kese esu eni esu a osun won yam etese efiri ni mu eye ne ya se bibi siw na wusu asane ete no osun sa su no. Verse 35, and he said, thy brother came with subtlety
and had taken away thy blessing. 36. And he said, is not he rightly named Jacob? For he had supplanted me these 2 times. He took away my birthright. And behold, now he had taken away my blessing. And he said, hast thou not reserved a blessing for me? On the still, I was saying, Papa was so shirano. Now, Mammy, reading verse 40. No, verse 40. And by thy sword shalt thou live. Eson Isaac leguso kasano. And shall serve thy brother. Osmedia de makaka no. And it shall come to pass. Nanya mede mano aka de aguna braboso no upe ebebem. When thou shalt have the dominion, that thou shalt break his yoke from off thy neck. Nyame makeka kire ni nyina ebebam. Me so obeye yi ebebam. Me so obetu kwan ebebam. Me so obenya ware pe ebebam. Me so obesi dan ebebam. Me say enipa nyina bekoto na ebebam. Nyama ka ni nyina ebebam. Nanso so me ba Esau, me na me wo. Nyama ka nyina ma wabam mu. Na obebɔ wo ho so a. Awurade. Obeyi nkonua biara a ɛda wotiri so no ɛde ato fam. Ewo mu si yɛ nware wɔ fie hɔ. Enkrofo ka wa pɔnpin wedding. Ewo mu sɛ ebi nkoso wɔ fie hɔ. But sɛ wobɛkenten wo ho wɔ mpaebom, sɛ wobɛkenten wo ho wɔ abrabɔpam, sɛ wobɛkenten wo ho wɔ anamontuo papam ɛne adwumaden mu a, wo nso wobɛware, wobɛwo, wobɛtu kwan. Nia wodi esi wani so bia no ɛbɛbam. Awurade nka wo ho. Na nadom no so mfa ma wo. Na asɛm a na no Isaac eka kyerɛ ne ba Esau wabra obi ba be di nanim ba gi ne nhyira free ne nsam. Na sɛ wokenkan Bible no ɛkɔ wanimu a Bible sɛ Esau ante ana. Omanani breye afei eduru baabi na Jacob, because Jacob so obeka ya ne maame Rebecca ka kyerɛ ne sɛ unua Esau pewaku ɛne nti kɔ menua bɛma hɔ ɔkɔ ne nua bɛma hɔ ekotena ho no mo ani duru bra all return no na na adwene senka wo ba no aba besri Esau oba enso na Esau wadi yie oba na Esau aye yie abusua se obekente ho ne wo ne wo ye nyina mu a ewo mu se waka akiri wa brabo mu de but enye nyame den se de onam fom ebisan ne otemponko so ho Kristo asumdwe nkan ho na adom no so mfa ma wo fa hye otirim se obekente ho e wo wade nyina mu emu aba mu da. Abamubuo should be the last thing to think about. Said ya ye de mami nyemu. Giving up. That one should be the last thing to do. Erade nka ho e na adom no so mfa. Ye fast sports nto aso mu wi a ye besa na beto aso. Abozigi paper sports. Kwesiada no pebia. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Champion. Oui. Bibi aboko de. Bibi ayo kama. Nyame ado. Sure. Madam nyame ase. Opi bibi aboko de. Oh bra, bibi aboko. Yegusu ko. Se na yawo. Ye na yawo. Week na na ekọ na wie ye ba no. Na me pese me hu microphone no. Bibi adedem. Bibi adedem. Se de aba ho. Mon komra. Okay. Agudie mu nsema na no pay ye fa ncho adwumadi no so emfa emama enchiechi obi ya na emu obi anso achim emfa mbra adwumadi no eso ide agudie mu nsem na eba medin de Joshua Kwabena ageni mo bete obonpon pokuware enso enkafe Yosef Ajire kan ho Raymond Ashetewura tene ben mawli munyina enso ebone de adwumadi no ababeja ene anopay edikan no yemfa sida ema an natural mineral water enso e na se emuti se esanso ye de manipadua no na se all the streams ewom me kire
potassium calcium magnesium carbonate nya uma no ma ebetimi aboa na fesiesie oye na bibia nso akoye edama nso no ma nkofo ha bia wechire enso enfamantene ne se uye ye se engagement bi na oye aware bi ne no na je se oware party bi na oye apunsie bi na musi na mupensuo asem wase se bottle water ana se sachet water dia eno any unnatural mineral jibi na bobo na hu se na make cho no enye nkontompo bi na make cho FDA aja tumtu onuma nkofo ha bia enso enfambre open dudu atu a mesrawo kopie mu Ghana Commercial Bank car park on ma ye na nebo opposite udu on ma na peda wani a won se bana kese ho no mbra na ne mbedi nsa wo so na bibia enso enkofa emfa ema o start to dey ne dia with insuo dia enwa any unnatural mineral water fe number yi na ne mpenifo enso endi enkomo number 0249 680 213 0249 680 213 and 0500 231 9091 0500 231 091. Asidano koma Jubilee Hospital wama so yasin ena no pay say yemfa nsem no yemfemra de bia meka cho say o pe ba bia o yale a obetimi akọ ema ho etimi ato ntem dia eno ani Jubilee Hospital ure man say state of the art facilities in the bubruja eni good Jubilee Hospital enya asem keto na omo no omo ba bia mada ba bia pemfo da ba bia nkwalada ave ba bia beko bia so your private audition okona otimi ni padodo nda your ba bia nkwa betimi ada say na doctor for ni nurse for no e ba be gina so ahwe wo tentem enso so de da form ku chopa enya asem ketwa afi obabi atwa scan ho bia ya lebi tete o yopemfo na anyem na peso ku twa scan na hu ade ko a o konso e betimi atwa de ama kakra fefefe ho afi o lab ho peso ko check moja no ma bibia nso ho ye o theater ho a ye operation na won so ye 24/7 light no ejina so a enten koda afi machine say the operation so de bubruja eni go a doctor for ni nurse for no so mu operation so de expert o ni ye papa problem bia ensu ensi afi diabetes for ni hypertension for no momrai mo doctors aba omuye kejua omuni madwuma no ombehwe treat mu kama e dia mawo ache waduane edi aduane amendi ensu anom ensu amenom eho na Jubilee Hospital ubenya bi ho afi o eye clinic him fanise bia wani no so etetew e bia wani no hu ade ye ope HS spectacle ana pe bia opese bia wani ne ye no patient de mawa uwura mu Jubilee Hospital ye di mfidie be fefa so a check bibia hu bibia anse ne wi a sesie mu adru be mawo esie ma spectacle be mawo esie ye operation so e be ya mawo enu ani Jubilee Hospital ho so na ye so uwura kanti shima aduane bia opedi bia betime anya bi ho afi ye wo pharmacy so ho a eduro bia wo pato bia wo betime anya bi ho bia fa ne se atwere do bia ma wo chi akemoda ne patamu a wonya bi nta uwura mu Jubilee Hospital wo betime akwanya duro ne bi enso etime ato akemoda ye wa mantra wonya do amantra pe na wo yira kwan ne pe no afre doctor no e wo 0244 575799 0244 575799. Yanshan sem na se emfa emfi the FIFA World Cup eba so ewo kata no na break 2 days eba ye china games no enso etwaso edefi the quarter final stage no na say in appearance no enso esi etie Croatia etna fio ne Brazil ebo sa game no no miensa ochina Education City Stadium wana sa game no enso eba so afebo no nso a 7 o'clock no Holland enso ni Argentina enso edi aboni sa game no so ba so Luisa Stadium afi Saturday games no besan atwaso Atumama Stadium no so no Morocco any Portugal ne bebo na afi Albra Stadium so England atna fi no ne France enso edi aboni we the quarter final stage of the FIFA World Cup no ochina na afi Saturday na etwaso yegusu ewo mundial FIFA World Cup ekoso ewo kata bonten so we the 22nd edition yebo anya sanketwa ye shase fi 1930 yegusu kokko yaba bedu the 22nd na papa ye fa no uwre ma na se Gianni Infantino ye FIFA president enu ade asem no wa wie dika o se Infantu Josefi se Nyankopon boss ro ba asase ye share FIFA World Cup na se obetimi akase we ene de chese the best tournament yabo e wa asase so into 1930 Euro for ni host ya Babesi Germany 2006 ewura mu ba South Africa e Brazil ewura mu e Russia be piem okata no o se afie we FIFA World Cup no the best enya asem keto we papa e fa ni Gianni Infantino
to beka se na bere so no wa bo adwuma yie pa eno se Phyllis a efi Gianni Infantino ho ba di musem no ye de amamo yemfi Gianni Infantino na yempie mu anso awo Germany na anu se German for yade a World Cup ekoso okatei ombeje penye Asia kan wase na nso group stages na Germany efri mu na nam krom se ne omu coach and then Hans Flick no na sempeni for be sack no ama bi a judging club emso etima be take over na bibia nso akoye e de amom na kopi mo Germany amu afi no onse papa na nya de ne no omo sack no emfa se ne no na sa business performance som koda ne di World Cup na se no papa na etna se until 2024 na fe Euros no de mabo awie odombo wie a anso betna se ewu se papa no ye sack no anase ye sack no yanko Manchester United ni ani komo onim se World Cup na ekwaso nti leagues bebre ho a ama break kakra na teams ni so die amo prepom ho e de atwen nyame adom atam ye be start league no na papa efe no Eric ten Hag onim se no Manchester United ekoba nyokofa kensie bako omo ni Cardiff ene koboye game ni bewie no na Cardiff ache Manchester United abone kano nan e ma Manchester ati kanu mie no na ye di game ni bewie pe ene ye tweben papa efe no Eric ten Hag ene ebusa se papa ya tese nan se Cristiano Ronaldo ene papa ye foko ye interview bi ekika sebi ensemfu bi e de fa Manchester United team no ano se wo confirm asem no se Cristiano Ronaldo no onka Manchester United ebusu akonu biem eti nyame adom na league ni start ya wa brate fan Ronaldo no enya de obejoin Manchester United bi enti Manchester for no se dem coach na team confirm story no se the Cristiano Ronaldo no onka ebusu akonu biem a eno se Phyllis free man you obedi musem no ye de amamo Gary Southgate and so a manager Edmund the Three Lions of England na the contract on England one yaba na wieye na nim se yade a Saturday omugina kono omni France e de eboni na kopi mo English FA na se yade a enfon ne be piefum aba so mbe qualify kopi mo the semi final na se France obeyi omefum World Cup no papa ne contract on England ewa eba na wie no ometetrem amasene be ya obetim di England asa kopi mo Euros 2024 no ase yanko Tottenham Hotspur ni ani komo abrante fan Rodrigo Bentancur umsa abrante ni besia kan e de ma Uruguay national team no no mo ni Ghana kra na o group man ko for na team qualify anso anwura mo round of 16 no na abrante na kopra na no ascans ni babonte no na watwe miensa abrante fan Rodrigo Bentancur no o kwa kotrefie onsi akan enfema Tottenham Hotspur biem yanko Spanish national team ni ani komo papa fan Nico Williams o Ghana ni na so adwumboni ti wansi akan amfama Ghana osi akan e de ba the Spanish national team no na abrante na me no kase de Chelsea papa anase uwura mo Chelsea ni Arsenal papa fan Mikel Arteta wani papa fan Graham Potter wo ni afetu afejan sa Ghana ni abrante fan na ese Nico Williams no abrante ni nimbo ni bonte kwan bia so nyame adma January papa fan Mikel Arteta Arsenal afi Graham Potter Chelsea obi aso the transfer no ekotom e de ma basket side Atletico Bilbao na ma hwesa abrante fan Nico Williams no e ba be piemo enso e wo Chelsea anase Arsenal the Gunners Sofiane Amrabat anso a player e de ma Morocco minor na World Cup ya abrante no e bobo pan nya de kotwa na ko piemo Europa na se teams ahodo na e na e pa abrante ne service Tottenham was pa Trinity sanso na Inter Milano enso atwonti sa abrante and then Sofiane Amrabat no omuhia no na team ba ko ono so beka ho no e Liverpool judging club chirema na se ni finfin no no ohia Sofiane Amrabat no beka ho ade enu a on representative e meeting a likely sa abrante and then e Sofiane Amrabat no ba join Liverpool wan join Liverpool dia Tottenham anase Inter Milan munyina enso ehia abrante no yama Africa kakrai ya mamwura mu e Morocco ni ekodi komo na uko Morocco a ohenkese asebisebi o yesum ne senyame papa fan King Mohammed defeat na papa no di nsembia tudwa o se obia hu Morocco modembo o se edu ba bi na Morocco football no ne mwan den into atonsade frɛ FA president no e ka chense onka sika bia opɛ na betimi ama Morocco na yeso am football no etimi akoyie no into sign check mu odu e de ma Morocco Football Federation no o se ne etimi abenfaso e de ma Morocco e ba no CAF Champions League amoje afi e ba no CAF Confederation Cup RS Bekani mu eje e ba no ma football so a se Morocco ekonanim e ba no ura mu na yese AFCON no so a Morocco kwa enya bad sa se sia for the first time Morocco aba be the fourth country mu mu Africa amotime ura mu e wo quarter finals no so ka tudwa se Morocco betime ura mu enso e wo semi finals we enkoma papa fan the King Mohammed defeat no ono yo henkesi a o mu Morocco a yedi mu nsem no yedi amamo Light Farmer Limited omodi endromienu aba na edo no ba kudin enso e de family bless syrup oyoba na sa wo ho ayodin oyoba na se wontime fertilize oyoba na kwa fichira enhyeda emba ye se na eba no so no wani enhyeda enje ho ana se oyoba na kwa fichire na se ne eja oya o prince nkwa na ofema eno a ene family bless syrup jibina bobo na sa oha no entu ase ntempa so emfa ma
Promotional afe NBF gingiva gel no enso aba halitosis ina ne no etete o okasa na enka wom afe wo sen ina apro color na echange udoni chema na se kaka enso na etete wa eno ani NBF gingiva gel no FD hagia tumtene no indro se uyusu a enkofa ha bia enso emfa ema opebi ato ene no kokoko piemu awokoforidua na se Gibson Pharmacy ebi elho afi okashi nso no kinso akeba ronchemu ashama ya Ekus Pharmacy afi tema enso ya Topper Pharmacy kumase Misty eno no ewo Ashtown honum udoni chemu abanya bi ato afi temali otinakeba na afi Azuma Pharmacy Kaswa Jukad ene Pharmatrust ebi elho afi Doma Hinkro no Giolina Pharmacy na afi Minska Herba wonya bi ato bebia ni 180 plus Pharmacy na Kinako Pharmacy uhwe chi akwan ablekuma Blekuma Park no enso eben ho pe bra na ni mpenfo endi enkomo open number na 0542 929628 0542 929628 and 0244 661941. Yesha see free the Black Galaxy ni ani nkomo onu se nyame adoma Ojera 2023 Baso Championship for African Nation team amufo African Cup of Nation no yesha see 2009 Ghana the first edition no yewura mu equal finals na so free okono as a money bono enso etimi abaform na me no ka se the coach ano worker ene ne mna tene na husiesie no prampram abonten so enya asem kitwa ho na no se team no eboobom ho na no worker na di sem bia betudwa se team no se le bibia team ready nyame chena omo ton sa de fre Uncle T no mo de anyakofa kensi bako e de ahihye so afa Sunday omo ton sa e de fre the Continental Club Masters ase edu ketekenananum phobia never said die house folk boboko no na afa omo so de anyakofa kensi bako e de ahihye so afa owie pe obeselect 30 players no do omo wuram akọ Europe kakra akọ bobo friendly match ni wie pe obepa Ghana na afa team no ebu maketem awuramu e wo Nigeria bonte so no makwese tournament no omo betimi agea na unu sa no wokai Kumasi Asante Kotoko defense minister in football circle Sharif Mohammed Enra oton safra branch so no so mrai no meso na ho odenhwe etenu Sharif Mohammed esu bunaketem edi free Kumasi esu joining Black Galaxy enso e prampram aponte so na papa e fa no match house of coach Enra no so ewuramu Black Galaxy e conversate house of players omo Black Galaxy no the likes of branch fan Dennis Nkrumah Kosa and face Edu Srajmo Kradu Yadom Mohammed Alassa e kwesra house of players no so mumpom etisen etwe feelers if Black Galaxy wo by di Samano yedi amamo yempie mu e Ghana Football Association mu na onim se Black Stars e kopie mu okata na se World Cup games ye bought 3 games we ntimi qualify no na coach Anjani Oto Ado eden krasoma baye se ne eyade a Black Stars coaching job no ontimi ento aso enye dwuma fama Ghana bi kopie mu Dortmund na akoto aso ai na dwuma enso ede ama Dortmund sansem beto dwape na president of the Ghana Football Association papa ndin ede Kurt Edwin Simon Okraku enso akaza or say Ghana na say ni in a rush ye ni in a hurry say betimi appoint coach ni manim ya na um ya tu e boase na papa e wo mu no yetimi afa na bibia so akoye e amaim owie pe na vice chairman e ma Black Stars management committee no akwasi Ajiman enso akasa osonde ogidie o believe no say Ghana Black Stars na say mpanifo betena say na afema pe long term coach do them for Black Stars na bibia so akoye e ma Black Stars yenti ensema kwasi Ajiman na so Chima or a vice chairman Edema Black Stars committee no or the etuja. The right decision will be taken, a right decision that looks at the long term. I mean, there's quality in the technical team that we have here. I don't know whether that is what the FA will consider, but even if they have to go out there and look for somebody, I believe the whole idea will be to look for somebody who will stay for a very long time. Countries like Senegal have shown us that staying the course, believing in the dream, and also making sure that you don't panic. I think in Ghana we panic. Every tournament we go thinking that we are going to win. If we don't win, the coach must go. We will go, we may not win, we come back, we build. So that after a certain time, you understand the dynamics of play, you understand when the coach looks at the player in a certain way. Into way I am the vice chairman of the Black Stars Management Committee. Papa ni din ede akwasi Ajiman komo di jaye
ene ya bo akiri ama no yegusu our the Blasters of Ghana dia yenko former Kumasi Asante Kotoko 1983 ono ene share winning goal edema Kumasi Asante Kotoko emomoje Cup Champions League Lord Opokunti na yeni komo wo Blasters hu sensem ya ene atweben Lord Opokunti ne ebusa say Lord wey o hwa abrante fe ne Inaki Williams ye call FIFA World Cup no coaches no asene nkofo kekasa ne money bono e wo form eno se dia bia kantu je sa abrante na wo mu se na performance no wo form na so coaches no omo yusu ni sen ye Lord Opokunti. You see, Naki are impressive, and the matches of Boynia were impressive. The way I expectation and drew Honomo. But Yemuse Jose, you who using ye, Yemuse Jose, the kind of striker send on OCT, the passes also free midfield corner, a koi. All these things in a question. Yemuse Jose, not cohesion or did you really know him when he moves, no, baby, or fine, baby, born or circle. Nina and Massa, and sometimes only game no so Baku baby, to me from Botimisa Luzuno easy. Eti Lord Opokunti ni komodi jene buza na performance na nkasa no Blasters performance no wan kasa na se player hu ni say. Wake up a corner. You don't cross the one seat final and cross. We did some crowd there and Timmy uncle knockout stages no. Which I just say whatever mistakes now previously no. You learn from it and the same thing is happening. And I don't think you are impressed. Net no say o hwe performance na ne wo form ni ebusan say afei coaches no say Ghana yemfa chese yemfa part time na say bia yemfa permanent coach eno so o kan bi kakra fa. Me feel say I was a coach, you know, a permanent coach, no starting and making sure so prepare team. No, I think say African Cup of Nations, bo. We Lord Opokunti, Lord of the Green Turf. That's Lord Akase Wedia Abdul Ayasali Samed and so a player Black Stars Subaka World Cup or Concodin Pa Eddie Magana Ebobo Ye na Abranten Yebisan say one is a part of the Black Stars Bones Abobody Ubia Ebo Abaso say for the first time PM of Black Stars no Tobo said ye Nurse Bibia Kama Yebisan say Ukom Black Stars Padia Nurse players Ben and a day said the enemy Nurse yes Ako enemy or meeting the Black Stars Ejina Brane now we Sama Black Stars player Abdul Salih Samed at the 2 years. Obiani my Kudus Day, Sadamoka Kudus Day. No, Kudus better, he'll be a big star to me. His qualities is different from I think all of us. He really helps us in the game. And I think Kamaldin Suleimana, if he gets more chance to play, he's a top player to me because I've already played against him in League One. So many times last season, this season, even though I won him, even though we won against him this season, we won 2-1. Yeah, I think that guy is very, very good and he'll be a big star. To me, if he works hard and gets more time to play, less injury, I think he'll be a top player. Into way sama Abdul Salih Samed and so edi tudwa na owie dankwe and so akasa osuko PM or Black Stars na say your na say uye local player dia na just say appearance fee no yete so say mo bia 5,000 na onko am ye mo 4,000 na mo time 2006 EBCA o si local players na treat you am ne de enye kra Ensembi wo ho a wote kra eye oya me no kra no wa weka no wa free only thing omodi disturb your local players and say we appearance fee no mote so that one there is sure but professional ne there and I say me mom there me nim reason I let so by busa professionals in be almost omodi sike ye suban we there say yes san because who treat ubia equal ono a professional who sika semi it was I won't tell you now me so me strong yeah me person me call professional no bet me to me no there me side but me say local players in because they be 2014 so Africa ya 2014 and the confusion here there is on into to me no there me we call me side na me ka it is all your local player now say ya tune na won it's up to you into way sama dankwe and so the atudwa yeah na kwabna a house ne kotoko from friendly matches bi sa na bibi o ha be ye de na fi da bi ase mre na so okay na eno house bo friendly match omne junior team no Aras na de hyehyɛ so house folk ultimate junior team Aras bo ne kanim yunu moment mi ante kwadwo oben junior ne Ben York na de hyehyɛ so nyame adoma Sunday kotoko ebu na kete ne free kumase wura mu osunyan omne bofa kwata no na de hyehyɛ so 3 pm
and asa game no e ba so. Okay, Scorpion U15 tournament no so okay. E ba so na fishes na aba Shushu FC ene into soccer academy na ebo afi YMB FC ene Boga FC into soccer academy ebe san ene Odan City Soccer enso dia boni real talent enso ene YMB besambo na afi Odan Soccer any Shushu ede aboni Boga FC enso any raw talent enso edbe in terms unti we Scorpion U15 tournament ya e baso no ena medi munsem eja no but games e baso Christmas games e baso enti se muye ko bi na se ni no mo pese mbefa forms na se ball na ye ball na se competition na e baso no mo de mo ho adwon ya mesra tutumike na befa ode we nu befa ye nju bibia enti na so be chudi ma register say yes o pese o ka ho na bibia nso ekoyi de ma enti AHENKAN933FM manom from ena eko na be peke forms na be fele na bibia nso enye koma enso emfa ema achima bibia nso just nantwe cap e baso so ndo afi bi omobo no okay and enso ye Honorable Alexander Kosiakwa Honorable Alexander Kosiakwa any birthday enti akora bibia wo bia ye wish you happy birthday kesi pa nso nkoma sure so bobo nso be prepare kama enti ye be sorry so na fe captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo the morning show no ato asumidin ade Joshua Kwabena Jeni Mobrempon poku warote nka Yosef Fajiri afi Raymond Achete Urat any Ben Mauli ye nyina ene ekenti edi boy ni se na bakwe de dwumade no ebesomo ye sorry so ama captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo the morning show no ato aso Adisiye Obuoba Ofori Amanfo attention at the AHENKAN933FM. Radio Papa. Chances. Practice when she me home. Mr. Binya puna performances. Ready. Na me so me dano. So I quite be a besha and tell seni ama. Boy, chile. Odi amengado. Odo sakama, dia do sakamo nyamini. Sawa Maserati o. Bogatti. Wosika chasa mweja crying tijai. Voice I have in the show.
adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba Ahenkan 93.3 FM. Okay, my emphasis on confirm the sports team. Joshua Kwabene Jenim, Obrimpong Pokuare, and I'm Mawuli. I don't pay almost, and I know more duty. I'm a bayano paddy, Akadia Kaya Twasso Shannon Soft Mammy, Martini Jumedian, your most authoritative social, political, and current affairs talk show. Yeah, Twasso, yeah, that's what you could make so copy part 10. Ebebo, Ofra with the great or my hene. I don't pay me good morning. War Green Pharmacy, and our Sansona Bra Pills. One Linda Sechi, more Ghana Commercial Bank, Achim Odan. Daddy, So, some 33 minutes into 7 a.m. So it's a big day. It's a big day indeed. The former president of the land, His Excellency John Kofidi Awuokufo, and then a birthday, and then the number 84. Kenya is 84 years. Charlie, baby. So a glorious happy birthday going out to you, the former president of the land, His Excellency John Kofidi Awuokufo. Happy birthday and confirm birthday number 84. Samson and the birthdays of the Member of Parliament at Chim Odan constituency, Honorable Alexander Akwesi Akwa, the game changer, and any birthday. Now, what I can say, so on behalf of the team, Maakye, we are wishing you the best of life and live to be 93.3 and beyond. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba Ahenkan 93.3 FM. Yawuza. What be at tomorrow? Hello, good morning. Hello. Good morning. Good morning. Arabun Pacho Bibi Abokode. Nyamedum so ye ho ye. Ye de radiase. Ye koda sorry ene no na e wa woda kese na ne etie ne se wo ne wo boss. The former President John Ejikunkufo mu nyina na mo ka bo mu adi ma woda. Nti anope ye ba wo nchen ya na a surprise call. Ye live on AHENKAN933.3 FM. Yes, Ewurade nhyira. Amen. Onto nkwam. Amen. Omo akoma so ade emram. Amen. Na adwen a wo de fa o constituency ho no entimi mram mfa ma wo. Eso be da mase. Michio bia me da mase se ma dwene me ho. Michia mo boss di ahenka me amenwa kuma. Michia at odamai na ene achimansa block of a baby mo fidi kese dru bia Michio bia ene and wishes that man for their mommy. And to pay your friends in court TV so 8 o'clock at home. That is a course in the mammy. So a dika ye a juma a dia sayansa. Quay party juma. If we are mafia co parliament aquacosum or my if we are na mako mea memento a kama penny for na mako in some munshra. Afibia meaning the birthday, a fear of my friend
ɔsɛ wie deɛ meyɛ a memmerɛ ɛno nti no mede mase sɛ mo so makae me yɛn nso yɛda ase papaapa na wedeɛ wada roma wonwom no ayɛ a na wotae request no ɔtemi mu ɛnɛ ɛno ne ɛwɔ de ma wo menim sɛ wowɔ nwom foforɔ bi deɛ a ɛno a na ɛkɔ ɔtemi mu no a ɛno a okay na ɛnɛ no akɔakɔyɛ birthday a wobɛkɔ wo boss hɔ na wosan kɔ TV so a o routine yɛ bebree yi wowie a ntenaseɛ bi bɛkɔ so wɔ baabi anaa I think the best weekend bɛbɛ fie okay bɛbɛ fie a na ɛgya adɔfoɔ abɛ fie na yɛakeka yɛn nsa ase kakra yɛbɛka no kakra ɛnyɛ bɛtie bi a ɛbɛba yɛ bi a akyi bi a na ɛgya yɛdi yɛ ho nkɔmmɔ saa enti anɔpa deɛ on behalf of AHENKAN933FM Maakye morning show crew yɛsɛ awurade nka wo ho na wɔma wu ɛnyini nkyɛ onwom no nso ne nam akyiri ɛberɛ no nti yɛbɛma tiefoɔ atie nka yɛma wo nso so to kakra but ɛberɛ no nti yɛma tiefoɔ ntie onwom no nso kakra ɛberɛ pa bɛba saa Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba AHENKAN933FM FM. Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba AHENKAN933FM. Radio Papa Abuziki. Thank you. So this is by a popular request. The Member of Parliament for Achimota constituency, Honorable Alexander Kwesiakwa Otimimu. Happy birthday once again, Enko Enfama. One thing my philosophy is say you don't wait for the person to die before you pretend say open as someone I will celebrate, you know. Onipa ne te ase no ne awo ye bia no emfa nsuma, and I keep saying say asɛm a wontimi nka ne kokoa mu no ana asɛm a wontimi nka ne bedwam ne nka ne kokoa mu. Let me put it that way. Asɛm a wontimi nka wo bedwam ne nka wo kokoa mu. Enti sɛ wo celebration bi mame a ye ne ne menye ne kyena meme dia no enti rade nto ne nkwam Amana koma so ade nyina emrem ewo Yesu Kristo dinemo. Amen. Enti yen show no ene ye dedicate e de ama the Member of Parliament Honorable Alexander Kwesiakwa. Otimimu me with Jesus. Samson, I've got a lot of the best wishes. Kodiama Honorable Samson and the former president Jonah Jikunku for birthday number 84. It's not a joke. I didn't we say your friend or Papa J. I say good morning, Obuoba Ofori Amanfo. We thank God for yet another day. Please wish these amazing patriots, ex-president John Jikunku for and Evangel Asare La. A glorious happy birthday for me. Regards to engineer Emmanuel Kofi Apoy, regional engineer of ECG Tema. Nana Yao also so owo and crying. And pay what joining stream, you know. A very good morning and confirm Anas Fufu. I'll say happy birthday going out to the former president John Ejekumku for Joa Roberta Mrs. Oki FM says good morning team AHENKAN. Belated birthday going out to the technician extraordinaire Ziggy B. Best wishes to him. Unfortunately Ziggy o birthday no escape me. Happy birthday. Though belated,
and confirm. And this one also from Munkaila Jonas. Adia inside Kerry. A lovely happy birthday going out to the generational thinker, former President John Ejikun Kufuor. This man has really led a good way as president between 2000 and 2008 until when the same. Nonetheless, thanks for coming through with this one. Yeah, the abrabom we hintasem. Hey, say na ya wodente beba. Baba bi edu sisi ya na ya woda chinti. Ma yemfa woda chinti nto aso. Yeah, dio. Woda chinti. I don't know your bracket into your future in addition. And I'm any dynamony. Yes, determined to create your own world. Determined to create your own world. Determined to create your own world. And ye, ebiana yawo to ebusia se ebusia no ye eho dene pa. Enti si yawo to ebusia ye eho dene saa. Anopo dia me ka kire wo ne se fa hye wutirim se ya wo me ato abusuye mu odin de but me yi wo be yi abe ne say e wo se wo ankasa wo di si wani so ohun se nea enye ne me be break certain barrier me ma me abre e wa brabom me papa nso abre e wa brabom omugu so kra ebre but me mmre se wo kan sa de kire wo ho enye wa no sa akeke adwuma wo ho e wo se wo hwe na wo ye e wo se wo determine say I am determined to do this e kwan ya me papa fa so no me ka kire me ho pei me mfa sa kwan ne so e kwan ya me ma me fa so a ammoa no me mfa sa kwan ne so se wo di hye wutirim se dia me pese me ye ni a abusuya one can say you can create your own world for yourself. Our own follow the world of your mother, the world of your father. Our own babe bre ye no. Nti so ma me ba bra bo emu wa be bra uguso bre. Na sa won so ba be bra na wa amwa wo ho. But first shewu trim say I am determined to create my own world. Sa world no bibia be wo mu bi. Sa world no menya anije. Sa world no ebe simiye. Sa world no I will do this, I will do that. Say udi shewu trim say this is what I am determined to do. Bra. Ebe siwiye. Erade ani munyam be doso de ama o. Anope ye nkasa mane nwa. But the American chere wo wa say wo da chinti. Fa hye wutiri mu say me ma me bre ya me mre. Me papa bre ya me mre. Ade bia asisi a me di mani ehu a enye papa sa wade gyaye awo mawuo animgu ase ensanom ema pe bone ema pe emphasis ema pe ensanom eyade a me witness ye wo mabusuam me hu se mabusuam mu de ye ware mienu ye ware miensa but me ka kire me ho se me nware mienu me nware miensa me ema asem ene ensanom ne ahuhu bra sa bra bo basa no me nye bi se wo ka kire wo ho a ebebem enya se wo de wa no kan na wo ye o but e wo se utumi ehye wo ho so oni nyina so eduru bi e ma na e tricky oh jai e ma na e tricky they say so ma no anyame e bo wo mo bo so afi no mo ho so mo ho dada so afi no mo bo wo mo ho fe utimi sia besia pa who say yes the Lord took his time ewurade hyede nya botre bo no obo ba no anyonyam we wo wiase nyina wo bi but udi se utirimu say eye sa ma akro ya ne kan me papa to fom eye o ma ne kan me wo fa to fom inti me mo nka me to fom inti to da bia uhunu ukon data fretafro no ho numu nsuo ne kan na to so eno ne determination no ensanom
asɛ busua no a wodi wani ehu enti wo so obenum bi asɛe ka kyerɛ wo sɛ me de me nnom nsɛe determined to create your own world ka kyerɛ wo ho ka kyerɛ wo sɛ na enkrofo edi assembly man ma ne yie enkrofo edi MP ma ne yie enkrofo edi DC ma ne yie enkrofo ye doctor enkrofo ye co teacher training ene ye from a teacher for ene ye free binum nurses ene ye free binum nsɛmtwerɛfoɔ ebinum atumi aya ma ne yie a men so me ye bi ka kyerɛ wo ho determined to create your own world enkrofo we ni best farmer men so e free na ekɔ men ye don di biem men so me ba be ye afuo kɛseɛ na ye kyekyɛ best farmer men so menya bi determined to create your own world woda chinti erade nkan ye ho amen. Remember to ahwe yi nsɛm na yɛde nam Dr. Kwesi Bani hyɛne nso si eguso a yɛyɛ warm up pɛdi akɔ Christmas ɛne nti eguso a yɛtutu yɛn ho fo say avoid drinking in excess obi anka sɛ mennom tie. There is a huge difference between drinking and drinking to excess. Enti anopɛdi yɛ ka kyerɛ wo ne sɛ avoid drinking in excess sɛ wo no mama na boro so sɛ enya ubotom sika nti wo no mo ade ni tia ne nam fom obi timi ka sɛ na obɛboro am obi de atu ne bafo saa wenya de pɛye ɛne ye tuufo twen ho firi ho ensa no betumi anom ubedidi fufuo na ye ready tie enye nkyere bɔne ɛna ufa Bible ifri Genesis copy Revelation mi hu ba bia Bible so okiri nsa da bia ɔse sɛ wo no mama na boro so sɛ wo yama na boro so sɛ wo yama na boro so no ɛno ne ha dwen enti sɛ fufu ayɛ ready na e bia wuni mu nom a obi anka sɛ konom but fufu ayɛ ready wo di wani ahu sɛ fufu na ayɛ ready na o twa ayi ahu o de kakra sɛ fom na wo di fufu no asi so a sɛ no ne nya bɔne but sɛ wo hyɛ da tomu ntentan anom na abɛyɛ nsadweam asɔfo ni nyina ɔmobɔ ɛnya bɔne na no sɔfo bi a we call them maza ono kra de watwitwa ninsini ni nubra no ɔho no wahye ɔnom mfani ti nwofom fufuo ye ready ano de abase ne ne no okro enya bɔne mo ana mo tumi ma ne huhuhu o enya bɔne but sɛ wo tomu ntentan no ɛno na ya na enye iti mumientu ye hofo mumientu ye hofo pa oh why ni say no we say we hwemu pa wa sanka sikafo na no nsa wo enya hiafo na no nsa wo esikafo te say maasem utimi hia brante bia wo akatua 300 cedis 400 cedis also say ye maasem ahu maasem ne nsanom enka esikafo adwuma wo te say nsan say esikafo adwuma apetition no amonnom no te say ayi na no ne ekɔ ayi ekoko hu ye wanchi no eno ebekun o wanchi fo nsa no ebekun because ye power wa awon ka leko bi na wanyinya ice cube bi eno no ye wine no ahu ntia no ni se wunya wo sofa bi ana watwiri mu opatwiri no apɛ ice cube bi wahwiehwie egu akire ye obako bi ate se cream no and they honorable birthday say no unya cream no clear no cream no cream no hwia abun say eno sound no sanete na momo de na ya yawo no ene kum no wudi gu techrema so bun say o techrema na moa ubewu uwia na we yade na to ho bam aya wo ya mo nhyew still say one no mo ama wo techrema anoa wo techrema anoa wo techrema de ya atwe ne hwe fa hwehwehwe wo techrema na anoa akase ye be yidi abo ayi dokono so one no mo ama say wanum kala cross sa still awuntu ho fo ensa nye obi adwuma we sikafo adwuma leko no wine no yomu ahuru bibiri na no mebo bibiri no edin wa
wapɛ blog bi ɛno ne yɛfrɛ no ice cube no nti ɛnsa no wohwɛ mu a yɛnom ne worɔ sɛne yɛ a monom no no sɛne monom no no wobɛwu nti no mesɛ nsa nyɛ ahiafoɔ adwuma no ɛsikafoɔ adwuma woni berɛ a wode kɔtɔ ice cube de agu so na wanom ne sexy monom ne sexy wobi ma glass ne so ano de agu n'anum bom ei adeɛ ne yɛnom ne sexy wotwe ɛnti obroni frɛ no sip yɛsepo wode gu wine glass ni mu a na wode ice cube na gu ho na wosepo sɛdeɛ wonom no yɛmfrɛ ne sɛ drink Maserati never make a strategy via M4. He said, "Miss Swat, no better." Said, "I keep in the body, no when you busy body." Me di work, me go and I make it when on the teacher man who on your medi. Order me the car no be mount. Man, how who me the key no be found. Okay, yeah, to us, the anymore. Ade. Messi, yeah, no monsa, yes, sepo. Or Chene Cacrabia, and your tree. Would you good texture man? So another says, see her. A can't crass as I no monsa. Now the old mouse were womb. It's the Biana or the good woman. I know I come. A damn now, Bebo. And sign your Juma, and your Juma. And son way esikafu adwuma so ni mu ameka kire o Ajua Roberta we see a friend akwesi awu a taxi driver. Happy birthday to the former president Kufuor. May he live longer with more strength and blessings. Watching you live from Kumasi Abreport Junction, Santase Patase Station. Ajua Roberta. Christmas, you know, we go chop 'em. Why? Yeah, the one cratam boss what they beto aso the amount. Berryman Nana Owusu. Also good morning, host. Yeah, that's it. Francis Benya Watson. And so I join in. Sarati. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo atin edeba AHENKAN933FM The person may miss chances. Franchise when she me home. Mr. Binya puna ko for manches. Ready. So I quite be a shy and tell me, boy, ain't ya ya woda and you may have one on what you did boiling issues in the bebrel. A very good morning going out to you, Kobe Steven, the latest husband in town. Oh, Charlie, we are too much. Until last weekend, no, na marriage ceremony. Honorable dancer. I don't pay me watching. So, Danis or BJ. Or say a glorious happy birthday going out to the former president of the Republic and also to the member of parliament Achimoda constituency. Wishing you the best of life. Dani Sobiaji, a honorable dancer, I don't know, or Dan Kwanta, assembly member. Nanayao. Doji Gabi, Ampo for Bright, Champion Dodu, Nana Kwame, hey, Kwekwansa City, Kwekumi, good morning, and Mr. Udru, Kwame Drew, Bright, Kwame Drew, Bibi Aboko, yeah.
Okay, nti yanko na yanko for the bonkra tamu was one fama we nana mami akua mami akua janewa enko na ba e mami apumoko de nyame adumu eyinam kwan so hoya adwempa onam kwan so odi eyin na eba ntine entobe ona murunkumu ba eyi sorry ya omo sekun yi faith bibi African Faith Tabernacle odi fon kansa sorry no omo wonwum bi omo to ona murunkumu obeba esunsumu nyompa enti adwempa na murunkumu abedru on yo yate enenso so ya honorable Alexander Kwesi Akwa na woda na me twem mo se mo beba na ka ya to happy birthday me nko ame ne de enye enti ya tubo mu na afei music director nso so ono nso so wa around ni na ka nyina ka bomu ato but your friend na muni around enti ya beto de agun framam yenim say den ye beduru ne hono mo enti music director wo be ma happy birthday nwom no so na yenso so ye de ye voice ni ana na mo akire ani ye nkoi happy birthday nyambotrema music director no mo o na be to be mebo beat o be e be hwe wo yo ba o ne be ne na mu no wenya papa ya da mebo beat enti music director enti wa ani ye nkoi happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you oba voice no maso kakra ma wo voice no so kakra 1 2 happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you. How old are you now? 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 Do. May God bless you now. Hey, the remix about more years to you. Many more years, many more years to you. And yeah, hip. And good health and confirm a member of parliament. Sure. The game changer. Enough for more. I'm a class prefect cry. And yes, thank you to her. But who say Adiabako say, oh, you're a public person. Unya atamfo a okrompukura udwene ho wonte ase and saying ye ba no pay the moment I will be biwa no ye wonkrofo bu ho no mo a onimu da but ope wasem the moment I will be biwa no you be also onisu nimu da but onya te voice ya and the abibisa mo say think anya radio no anka okran ka onimi we he and wa betan me so I say enti enye ono na ode ne ho ba so person oba be ye pani a anka onimu no we he ekwa no kwa betan no enipa ni mu adie yi ding enough for more this I want to so any e dey to bia no ke kan wa dwen a kire o mo na ye unia kra ti so baby you must say bi to no ono ani nya Miriam asori ti an say ai na say no de ye Bible ne kan ho asem to esi yama o kendini kra eya Bible normal serious o say nipa nyina do wadue enti sanso ne nyina eta wadue enti adna wo say muche bra pills anopa mi ma good morning bra pills mi ma good morning why you late ya kwadwuma ntem sabri a wo kwadwuma a wo kire me say yiti o taxi ni mu no why you late pa and for the messages be ready afa ha no mo honorable Clement Atifa PM at the Mabrimi Central Municipal Assembly or say wishing ex-president Kufuor and honorable Akwesi Akwa
a happy birthday. May the Almighty God bless their new age. Or their birthday. Yes. Month Nankasa. December month Nankasa no. Enough for and so diaba. Honorable Alex Debbie. Okay. Honorable Debbie. Kwame Honorable Alexander. But Alexander them deacon who here. And I said, then some kind of I repeat you. Hey, open so watch the same. Enti Honorable Dennis or being a J. A Achim or Dan Quanta, assembly member. Also say happy birthday and call my former President Kufuor and a year Honorable Alexander Akwesi Akwa. Or Momunina and Quatintin Umuninche. Or the Damase. Na Ghana Hankwana would do birthday. I was saying, child Hoboka. No dear. Midimizanka who we do birthday the Mobuno. And I was saying, enjoy. Adwa Roberta kan ho biem. O se telco Shotingo. Brand Nelson. Me say na the message bia bia mekan. O se telco Shotingo Brand Nelson to stop na next we try be. Hey. Maybe sir. Well, I making kind messages. Telco Shotingo Brand Nelson to stop arbitra for so-called father to stop drinking it. Drunkard Association Akpeteshi in Kwa Abochi Kum Nankwasre Voices. Hey! I draw Roberta the assembly banupi. Na ha de sa na omo mi no mind den. Ya ha so de baby ani ha. Na. Ya semu. Me say na the message bi baby amekan na ya woda. Ene ya woda anti message bi baby amekan. Enti makan fo edi kan na wie. Adwoa obetimi asan de fan to so mienu aba. But as we kwa de we show mu mercy too much. I was thinking umiam message nim. We de wa show mu mercy dodo. Ni bebe biem na so tumi miam pa. Enti abusuan no ene birthday no soso. Former president Kufuor 84 years. Easy o. Na formo. Hey. Sir, I'm going say mama if you won anim chen no. Mama be 87. Yes. I think the last year was 86. I'm sorry, I'm almost say a year. He said, when it's 10, one year, you know, yeah. Oh, Debbie, and no, the age is just a number. Say, Ushia or ba. Na munina, my drink called baby bako. Like my drink called Benkrum, munina, you are determined to, do something for mum, My bra boom. That's what ban any chen. Only chen will bear 10 years, ya need. But what any chen to say 2 years. 3 years. Na mo temo ho ase. Na oba no so hu se wanyi chen. Na obua. I don't see anything wrong. So am focus na you could prayer ya obo ayi bass ya na so retire PK. Say na yiri wa chen 10 years. I don't also play ampo. Ayi of friend saying France for the French president Emmanuel Macron. Ne yiri anyi chen no. Ono nam 40 something, ne yere nam 60 something. She. Hey. Ne yere nsu ya ne madam o kire na de o. Wa she. O ze bu onu ma, se oba no like eya na bi so gina ne honam no. O so bu awanyini bat. Ne honam no still won na ma efa. O ze o mampanyi kofu se woni ma mi se o so mo na ma. Unhumpo. Yes, o mo anka unhu. Ya anka nkire wa unhu. Yes, nti anu sa de ya na na ba ku bi na say your patron your patron bi na your patron bi na oko school no ni school ni nyina girls prefect ono no call form 1 girls prefect just or form 3 and ono no form 1 boy no o chiri girls prefect nyem no Case name. I want ni ono na ba no. Ono na timi abetire school girls prefect. Prefect mo. Nkiwom. Wa benyem no. Yeah. Afi omo eto omo ho ase omo do omo ho. Nti ano no so se anya ne den. But obu ho no ma odi ni age no.
They be obeka was say manyiche no. Since I know the problem. I know the enye. Age is just a number. One time I think komo but me wa asem bi se bi ade bi kire ma adwen so. Obuoba me bi say budget no. Omo say principles no omo akwaji atum. Yetimi ji oba ahema ya budget na atum. Budget na ya atum. Forget minority for no nchirechire mu no. Tie. Ni wuo no omo de aba no omo de ye de omo de ye no. The principles bi ani. Be dey principle. Na omo kura ya no kasa ye de ya. Ni wuo say asase no omo ye ntiase. E na omo age atum. Omo nyina age atum. Utie of friend saying speaker of parliament. Before obeka say age budget na atum no. Afanu ni nyina kasae. Omo wi a say ye jai ye debate na about ye be wie pe na aba leadership ne ho. Into leadership no nipa wo kasa last but one minority leader. Ono kasa wi a na majority leader abe conclude no. Sa na parliament omo proceedings ne tie. So that's here. Enti mumienu nyina afanu mienu nyina kasa. Wo Haruna Idrisu akasa. Majority leader of friends say ono nso akasa. Omo wie ye no. And a speaker be bisa say mu bi wa asem bi bisa na. Obi ankasa. Mr. Speaker, I second the motion. O second the motion na Mr. Speaker say okay, then the ayes ni why those in favor of the budget approval then say aye. Those against say no. Ya nyintumu. Enti ya approve principle then no free him. Na budget we kura do magia tumu kura ntam so kura ya nwanwa ba kono kura do mu twimu che we de say patupa so na say magia tumu enti che say na kaka ne kura wo mu ko ye na ke agia tumu dada oh dada said ye tie ne say agia tumu but de omudi kan ye wa bonten no eno ho aniwuo e na mo ye de omo ye no so that say I understand say processes ye free one ye call two but the moment kese no wo begia tumu no eti se wakọ ware oba wo do no sa wo do no a sa wo je ne ho ne ma nyina tumu so that here nya ye fie die wie ne ya ne hia ya ka asa white one ho bia we be bia bi wo do oba na wo do no wo ma wo do no asa wo do no kwala ni na waje oba na tumu a ne ma na be pam wo what can they tell us nti ani wo and omo de ye principle ye ti Ghana ha ye nim se ye je budget kese ni tumu wi a ye de core appropriation level ye de core committee level ema committees no obi a committee on roads and highways your committee on this into ye de obi a ne allocation de beba na fe empanifo no me in charge no ya frɛ wo mo okay mo the allocation of 80 million e ba 80 million you intend to spend it saying na bi o ma kyerɛ pese ye ni say okay we ye gi we tu we anyi ntum we mu kwatete we mfiri mu fa eno keke na aka eno na aka sa minority wo mu ye disappointed minority papa mo ever since mo January 7 2021 besi nne mo oh we na ya tell me na ya mani nye pe parliament ye pa ye behunu mpuntuo ni ade mo ene shekai enti ya di budget ni ya di atum ya jutum wie na asebia wa chi ani aka enti the minority for no we ye na nye no kre na ya nyintumu it's just the principle of it and right ya ni honorable kasa ye it's just the principle of it and you know the ya di atum pompo kire wa motuo mu 2023 abaining for bi ejuma ya ji budget atum a bisa question o ba ejuma ye o de mom pa yansre health minister mane fa mfra wo mu enko omo ko UK nenko say enye UK for nko a o ye de bi nso call Barbados Barbados kra de ebi mu adikan ko me brother nso kra wo ho as we speak nti Barbados no de omo de bi no ko aka UK omo de bi no be ko aka ho mpa kwa me yemfa mfra nko minority na agesa asem na tum enye minority o kan say na say omo parliament no so ye both minority and then the entire make us a minority so some no mudijina ye say ensem ne de da lala nya de omo wodin no eduru hin debi ba unse budget ni in general ne de man tese omo say omo mpini o but as a portion of it and normal
MPP in the opposition, they will do same. Inti ano de enye bibi hu bia. But the thing is budget no ma dia tum. Ni aka bi e be kan dem. Me yamashime. Budget no adia tum ni aka bi e be kan dem. Ya say debt exchange policy no kura na. No ma bi o ma illegal. Oma ma obi ama ni omo e wo so omo no musi nkunya na nkasa no. Oma amfre won. And as a finance minister, the no ni way no ni modus of operandi no. Sisan. O ya de omo obi ama ni. Na de Ghana na e wo dia. Nyansa nyina no ho na wo na wonim. Wo ya King Solomon. Me pa cho ne ho na nyansa nyina wo. Anas ye no wo nyansa ni no. O di agro be ko tu Bible ama wo me pa cho. Okay. So ono nkwane kwa asori. Ano pe ko hwe himu wa maso of finance ministry ho. Aya de. Onye no ho no wonto. Ofanyi na miaye. Na ba che say me dwi bibi say we say ye be kwa 31st ene ejuma ho mpaye. Bon mpaye. Nti say aya mo. Na mo oba se fa ngwan. Ya mo ejuma. Oba ne ye sabie ni awukum obi am ye bi obewura mu. Osagefo abo eti ofori pedi be se nkurasefo ma. Mo na mo bobo wo sampaye no. Ade mo agmanye. Okwa buruchira. Okwa buruchira he. And I keep telling me na fofo bebre na ya sofo. I keep telling them say sani mu di mu sofo wo Ghana ha. Ontumi ni sa sofo di nu aburuchire o. O consult me adjust wo ho. Na woni system na fa. Hwe onkwa buruchire Ghana ha sofo be hye wo nkoma ka kire wo se mahunu se watu kwan. Na ne o wa buruchire obi odi sofo nso wa buruchire so ono so ya wo hunu den. Wa hunu se watu kwan akɔhe. Dabi omdo mutu kwan tana wa. Utu kwa ba Ghana. Ghana ni sofo bia difo ni credit we bi nom mahu se watu kwan kɔ. Enti mi bisa se nto omo nso e wo ho no edi sofo wo ho no. Omo nso ya wo mu hu den. Omo nso watu kwan aba Ghana na watu kwan kɔ. Ebi musu person mutu kwan aba Ghana. Sa so omo no ba said the Ghana na yeseme soso omo so no. Kwa omo no. Debi mu person baba. Na Ghana for da bia kom tum ni kaba. Mo ochi hene ne voice na na. So what chimbe. And the voice na me de sa. Hey. By for ba. Oh, na mi sa asema na musimi. Ejuma de ayen na bezesi. Ejuma nesi. Dia ye no Ghana no. Endi asa. Oba. Endi asa. Yise otu kwan. Resuma ebo nyum bi. Ose gidi a wanya somu yie. Ntajuma na wo ye ne nei no. Ahenkan ha de no. Somu yie. Nyaza ne yu mu kwaye. Ya to o gwa no to go to kuro na da bagi. Me elective maths teacher. Obo mi ababi wo scam ka che ni said that be a me doctor ni. Na me doctor ni na nyame anya no be pie wo maso ye. Na yesi enfe djuma biem na sem so sie. Na ga gwa de okọ bọ. De obebo de pane bọ ni. Ya do be mo oche. Ya do be mo oche hene. Me mo ni pane bọ ni. Me fo be wani nza de. Nkurase fo ma. Oba ni na na mditi ejuma nesi. Bang. Oh, na zo beti me sua de ato. Ara we mo pe oche hene voice na mame. Ache e wo ho na wanya hu adwuma 3 years time. Voice near me de pa. This is 3 years time. Why? 2022. 3 years time. Beti me ayi ko. Oche hene voice na no pay. Mi ni di enti a eringo o madwemu sa. 3 years time. Eno kwa na asembe no wo kan kofa yi ni ba. Galamse issue ya yi. Don se na na ko okosra no. Na ja. Ena no wo se den. Se eja. Galamse no mo ye no. Enye na nanu nko a na obetimi akọ. Ayiye nyina na obetimi akọ. Na nkrofo sori a omo twena na abo so di na natem. Mo ni nsade. Nsole mu di panyina atem. No wo ya ne sa na. Nchese ha de te se beifo ba te se krasi fo ma na ya sa de no se suban no atwam. Obina kai o so to Ghana. Ba we say asika fo ma empesu bebre o. Obehu se me na mempe obi a obehu mempe bia no. Eya na bebre na anye asika fo ma o. Ehia fo ma mu na san akere wo ho. Ehia fo ma ni esan. Hey.
Okay, ma get ready afabra. Na yetibiti kakra. Na I am there. Ma me ko homa ne sunko din komo wi mra sisi a ye ne owura ono na executive director de ma Africa Center for Health Policy Ahmed Fahan. Ye ne ko twetwen komo kakra. Yira ma de woti kan FM suni Maakye. Hello. Hello. Yeah, Mr. Ahmed, Otiminka, good morning. Yes, good morning. Good morning. Na bibia boko de. Oh, boko. Also. Nyamia dom yensu ye ho ye papa. All right. And anopo ye pese ye hwe government ni intention say oni UK aban beka bom na ode de friend say cash for nurse e de aba no eno na ye pese ye di mu nkomo kakra since wo Africa Center for Health Policy. We know, is it a laudable idea? Okay. Thank you very much. My tweet is not good, so your listeners should forgive me. Oh, okay. Yeah. Let me say good morning to all of them. I wouldn't say it's a bad idea. Ghana have always had bilateral collaborations with other countries globally for a long time now. And we've had exchange programs in terms of health. If we look at the Cuban Medical Brigade, we've had such engagements with them where they bring medical doctors to Ghana in exchange of some other benefits. And so government, in its own wisdom, thinks that they can export nurses to the UK. Already, we have larger numbers of nurses that are exiting Ghana to the UK for greener pastures. And this is not the first time such a thing is happening, where Ghana is going to export nurses. The Barbados own is there that started, I think, somewhere 2019. So for that one, it's 2 years. Every 2 years, then they send new crop of nurses to Barbados. So with this one, we are hearing that it will be every 3 years. When they go to UK, 3 years time, then they come back to Ghana. Whether they will come back is another thing we can look at another time. But as whether it's a good idea or it's a bad idea, I think that Ghana stands to benefit a lot if we are able to look into the terms and conditions very well going forward. I think it will be a good idea. Yes. Okay, and a bit more raise issues. Ghana and Ankasano, do we have a necessity in that number? Do say was see a DB Krako Amanoniana? Yes, that issue has always been there. Ghana really, in terms of our nursing population, though we are not there yet, but we are better. And I think that when you look at the number of nurses we have produced over the years, we have the cities, the urban areas that are choked with nurses. And so most of them, redundancy is setting in. They go to the website, they are really sitting down. You go to cheap compounds, and a cheap compound is having about 20 staffs, 20 nurses, which is overwhelming. So I think that the nurses are there because we have categories of nurses. You have nurses, you have midwives, you have nurse assistant clinical, and nurse assistant preventive. All of these are lumped up together, and they are called nurses. So when you look at it at the larger picture, we have a lot of nurses in the system. However, they do not accept postings, or government is not able to post them to rural areas, the deprived areas, or the marginalized areas. And I think that's one area we have to focus on. So the equity in distribution of health personnel is an issue for us. So we have more nurses or more health workers choked at the urban areas, and so it's an issue for us. So the figures are not rosy with the nurses. The nurse-patient ratio in Ghana currently is 1:20.
which means that at any point in time, one nurse is attending to approximately 20 patients. If we take our total population as Ghana and then you want to divide it by the number of nurses we have. So one nurse attends to at least 20 patients. So clearly, this picture implies that there are more nurses attending to patients. If we take the doctor-patient ratio, we are having about 1 doctor to 1,000 population. So there's a wide gap between, and these are things we cannot compare. But if we want to look about how many patients each one of them attends to, the nursing is quite better. So a common situation that poses an essential question as to the extent nurses should be empowered to serve the country in its rural and urban areas and peri-urban communities in the light of major deficits evident due to unavailability of doctors, so on and so forth. So the issue is that because we don't have doctors also in the system, I am of the considered opinion that if an exchange program like this is coming to happen, we can equally engage the UK government so that if they go, we can let our nurses train in some specialist areas. And then when they come back, then Ghana will stand to benefit at the long run. Okay, it is clearly, we have a surplus of nurses in Ghana to the extent, say, bit mikra, edibia kwa mama kwa ye juma wa amanone. But mami misa this one too. Say, ye keep on encouraging this exchange of nurses between these two countries now. And discourage omunya kwenya enkwa amanone ni bi. Let me clarify this. It's not really about Ghana having excess of nurses. That is not the point I'm saying. Okay, so we don't have the surplus. We don't have surplus. Okay. We don't have surplus. But what I'm saying is that in terms of the working strength, the staff strength, we have more of them packed in the urban areas. Okay. And we have if you want to equally distribute the nurses across the country, you would have one nurse handling about 20 patients, which is quite adequate, which can be handled by the nurses. So that's the point I'm making. Okay, so very well. In this case, you can have, because we continue to produce more and more of them. So for the numbers will continue to come. So if we think that we can send more to other countries, it's not just about sending our working force away, but it is about also getting some returns for government. The returns could come in the form of capacity building, more knowledge, and other important exchange program ideas. So these are, I think, ideas or areas we have to be looking around. Yes. Okay, so back to the question I asked. What is the probability that those that are going outside would have the energy to come back, looking at how they are exposed to, a whole lot of things, technical know-how, making the work they do over there so easy? It's a big question. It's a big question. You see, my brother, when people are in this country, they've suffered for long, and then they get the opportunity to live, and they see better working conditions, and they see that things are working better for them anywhere they go. They would want to stay. But if you are signing on to a contract to leave the country to go to another country and work, and the contract says that you are going to do 2 years, 3 years, you have to honor it. If you default, if you go contrary to that contract you have signed, then you are held liable. So we have situations where people will go, when it is time for them to return, they will disappear. The Ghana government and the receiving country, in this case UK, can have an agreement. If the person decides not to come, there are consequences attached to that particular human being. So that is where it is crucial for the government to think critically. These nurses I am sending out of the country,
what can they learn as they are there? They should give them the opportunity to study more or different programs so that when they can let them come back and improve upon our own system. So it should be an advantage to us that they are sending nurses to go and learn as they are working there, but they learn different or they learn more in terms of their career and then come back and help the system, because we don't have specialists in our system. We have for the nurses we have, but those who have specialized, we have inadequate numbers of them. And that's one area I think that because we don't have the capacity to train more specialists. So if they go, they can train more of them to come back within that short period. Then they can help our Ghanaian system. Okay, so this exchange of nurses to between these two countries, if I don't get the opportunity, I'm a nurse in this country, and I don't get the opportunity to also travel, go outside there, and then get exposed to proper condition of service and what have you, what happened to me? Don't you think it would discourage me from, rendering my service to the country? Yes, we still continue to call for the government to improve upon working conditions of services. It is degrading that at anywhere you go, working conditions are very, very bad. So people are discouraged. That is why at the rural areas people do not go to work there. The conditions are really bad because I've gone around this country. I've seen how nurses and doctors work in these conditions. Recently, I think this year, about some few months ago, 2-3 months ago, some doctors were posted to a particular region. I wouldn't mention the name. Not a single one of them turned up. Not one. They posted about 20. Not one came. And so the working conditions are bad. But if you remember what I said is that already they are living in higher numbers. They are living in higher numbers. So even if government does not put its nurses on this program, but they will leave anyway. And that one, they will never come back again because people are writing IELTS and they are going. Once you write the exam and you pass, then the UK government itself, they will recruit you at no cost and then you go. But this one is better because you go and then you still come back. You go and come back. And it's a form of development to the country. Okay. If you look at the Cuba system that they were bringing doctors to Ghana frequently, it was a way of developing their own country and still also offering services to other societies where their services are needed. We also know that though we were hit by COVID, but UK was one of the countries that was hit most by COVID across the globe. And so they lost a lot of their critical staff in their line of work, and they need to boost up these numbers. So it's not entirely a bad idea. I welcome it. Government should support it, but government should think critically about the terms, what it is going to sign in terms of the contract. They should put meaningful clauses there so that when the nurses go, they will benefit and they come back and help develop our country. Okay, very well, very well. So let's thank you and then come to you when the need arises. Okay. Ntieni Ahmed Fahan, Executive Director, Africa Center for Health Policy, and Ekotwetwe en Komono. Ebusia yebetwa so na yakwen anim se enchirimu bi ho no mu bi bepese mu tofa de atum aman ya. Na yenya ne fast na ebre no igusu hegu. Okay. Sorry. Na netie wamu no ne nyina na fa ene aban no hihye ya obese wo ye no ne UK aban no aye said ye be ya obetimi de Ghana ya na sifo ni bi akọ UK man ma mo so akọ ye adwuma e de aboa wo ne mo na kitahudie ni mo no na owura mede kire mu se ono de ohuni se ye kwan papa so ebeboa ama ene yesu ya nya na sifo amom akosua ade de afiri nkrofo aman so na omo so atimi de aba beboa na se bisa ni bi ni se ono ekọ no betimi asaba obi wono ma okọ na okoye adwuma na okohu se de honom so no adwuma no ne desite na aketua wo mu yesoso wo so ne ade a eduru bere a yepese yesade omo ba omo sa beba de
no owura me di kyerɛ mu sɛ ɛno de yɛ asɛm a ano ɔden pa bi mu ɔnom a beduru hɔnom sɛ aban no pɛso ɔsa do ɔmo na ɔmo edwane ɛno de ade ɛwɔ hɔ na mmom no ɛwɔ sɛ aban no mmom ne hunu nhyehyɛe a wɔne ɛyɛ UK aban no ɛbɛyɛ ɛne afi no wɔnom ɔdo ɔmo ɛkɔ anɛsfo ɔdo ɔmo kɔ no ɛbɛyɛ sɛ bi ade mo kɔ yi ɛyɛ mfie mmienu na mo kɔ di mfie mmienu no so ɛwɔ sɛ mo ba na ntiase etimi yɛ adwuma ɛno no saa de betumi aboa na mmom sɛ kɔba sɛ nkitawudie no obi konya ne ho tɔtɔtɔ sɛ o wo kɔ ne duru sɛ opa na oba opa me mmade a ɛno ne de kyɛ sɛ bɛyɛ den paa sɛ wɔnom ɛbɛba ɛna wɔsrɛ sɛ kɔ no mo kɔ no so no Ghana ya doctors fo ni bi wɔnom a sɛ bi onim die bi wɔnom a munni te wɔ sɛ aban no hwɛ sɛ wɔn bɛsua saa nim die no so ɛde afiri wɔnom na wɔn de aba na wɔn de abɛboa sɛ de bɛma nneɛma timi akɔ nkan sɛ misa ne biem ɛne sɛ wɔabrɛ wɔn kɔ yi wɔnom a yɛbɛgya wɔn wɔ Ghana ha anasefo ni bi wɔn nya akonya bi mu wɔn so present ko mekɔ bi nanso ɛbɛba no ebi a ɛnyɛ wɔn nyinaa ne betimi nya akonya wɔnom a wɔn nya akonya nkɔ bi no ɛmo wɔn aba mu musa adwuma no kora no wɔn tena no ma yɛ a wɔn tirim ɛnyɛ fine ise bi wonu ma yedne ko baabi akoye adwuma se amemi ko UK do amama anko udi obi ko me na me nko akura ase eno emma saa nsem no emmehye eya doctors fo no munya akonya ne bitirim eno ru amede chem se ndie nokre ebi mu wonu ma saa na beye ebi mu wonu ma ebebu o mabam die na so onde ogidi se ebre ko nanim no ntiase betima ya adwuma mo so ahunu die nti a ebia wo asumasi na obentia mo akonya ma wo so wanko bi no na wotese nokre wo ho ne ikre wo ho obu anu ade ne kwa akura sese bonko ya adwuma enya ade so obekọ ne nyina no kan ho bi obi epekrom adwuma ayese de be ya na setrem betimi atono ntia no science ye ne kwa de ho dada na ebi so ne se saa kwanto ya wonum etuo no oru amede kire se ebi mu ankasa nesfo na ebi no kwa frase ekode nya so onya nimdie na wie no ono wo akonya obekọ na eno no sa no okọ a enam so ono ane kọ yi ntino opa no sa beba opa wo mabiem enti de ama ne gina so kura ka se saa aban hyehyɛ opese wo ye no ɛyɛ na bɛboa ne se we aban na de wo kɔ nti ono de wo kɔ na osa so de wo ba obɛyɛ de aka se wo ma ɛyɛ de abeba na ba de wan kasa se wafɔ so a wakɔ ne de ɛno de aban ne usutumi mra wo pɛ ɛna abeba wo pɛ kura so a wo mabiem enti ono de ne nsenkae ne ne tofa bom nyina ne se wɔne aban no adwene ɛkɔ baabi faako wɔte aban na se saa na mo na aban ne tu no ɛbɛboa ameno matima konkan na mmom kɔ no ɔmo kɔ no ɔmo nkosua nimdie ne bi nka de ɔmo ɛwɔ wɔ Ghana hanom no ɛho aba na pomden nsɛm a no ɔmo fa mmra no ɔmo san fa mbɛboa ye ne sɛ de bɛyɛ so ya pomden ne betimi atu empɔn tiawa. Okay, nti yamfa da bonkata 11 bi ntwam na yen sorry so. Enti da bonkata no boso e na ye de etwa so e de amawo akyerɛbea no ɛso na nopa no ngotwe abɔ apan sima no aduasa enum 835 ahenkan 93.3 FM so ɛne yɛse nkunyan adwempa hin kofi mensa mene ɛyɛ ahoɔfɛ achim police mame akia janewa The Chronicle da wakata no na yede efrase na The Chronicle da wakata no na wode oswafo no na hwe ensase ene obo ade ne amapa ewo emu ene eso efoma gudie ni nyina ka ho eno eye owura eye Abdullahi Samuel Jinapo nimfonyini ewo hanom na wone eye His Excellency na Nadodanko Akufado ena edi ahyiamu otimi se eye owura Jinapo wodna so akona nado ho kakra ena nana nso wesa nsem bi digu nasum ena nana ka che ne se yenhwe na yensa ase wudwumadie ne ntotoye no yemfa nko abefon tentan so ai digitalization no wo se yehwe na yede eye yensa ase wudwumadie nyina no edi hyem na etimi eboa na no wo cheso omo home so omo nya ne tentem na entimi enso emwa na owie ye no ana wode eye oswafo ne hwe dwadie eni fidi dwumadie eso onimonyamfo Alan Kwadwo Kyerematen Minister for Trade and Industry nimfonyi eda ha ana onso di tudwa etrim se yenkoko no wo se yehwe na enei no yema yani ekọ honye no nko a kafra wasi yahwe na afi so no eye agrochemicals no ne nyina yema yani edi akire ne danda no ma netimi eboa se de be ya hua yankasa no ebetumi so afa ne ntomapa enso efira na enu achi no okire mu se eye HIV eye yade no sisi amene okasa de o chese se de esimi etia to se ewo bono empatamu anom no enya de ketwa ha dwene pa nti se wo eye bono mpatamu anu ayo wahwe onwusu yi nya sa ade no be fa bisisi a wo de oyo onwusu madi a obedidi a ne mane nanam ai
tie no na owie ye no ana wade aye Ghana man panyina be de chire Dr. Alhaji Mahamadu Baumia so fonyine ede abeto ya na wade ba no tire mu say New Africa magazine no aba na eba ye no Dr. Alhaji Mahamadu Baumia ya boni din say ope eye abibimam ya mpenfo a chese wonom kasa na chese enya susuaso mapa pa dane dan krofo adwene anya bibi omo ye bia no bo se krofo attention akoso pa wo chese Dr. Baumia woka eye sa mpenfo makomako ha no ho ni din apiem na chese influential eye leaders no woka ho na ho asem de oboka tai edi aba no so de nya de ketwa wadi incompetent ba yi se na beda ne brofo kesi a ene obia so mu obi heka bie enti dollar ne ye betene diki na akoma IGP sini nyina ye trend enti no chese papa no wose ono so ne dia PMB te ho asem eno no na owie ye no no kire mi se eye sa bullion vani akronfotachi amuafo ya chese omkotutu so se eye kai se ya na di sika kora biafo musika ere komya ya hodo yi nko tutu obubo bomu a ebi kura mpo enam soma police ni bi hwere ne nkwa no saa kronfo no yese ye gya won mu tie ho asem da obokra tadi aba da hanom na the chronicle da na nyina no one de owie pe wa yese eyekenofuri ata no na twere konkono nkonya no ho ti we say Proverbs 24 verse 8 ana odi asem ni people enso edi agu we quotation di firi onom ede baye meme nkan ma oda oka quotation mrese ni asori kura nko na wakan bible we the chronicle the bokata no emu ensem abusia ya de daily guide ko wakata na to aso Ghana's favorite newspaper ana daily guide de mampeni na da kwa kufado ni mfoni ni penifo a wodo a wamo ewa lands commission a wodo na mfoni so da hayera Samuel Bujinapo so kan wo bie na ni nyina ne se digitalization e koso ene won se me ne kwa ya de sabia wo manya omode ntini kwa foda nsembie nimu na ne bibie e kototen no ana mampeni chemse sa hyehyɛ ya na wo se bi e koso ewa lands commission enten paso timi koso se ne be ya empempi asase wonsem ene obi timi koto asase ne chinsem obeti asu asase kura ya su mesidia ayo benten dia na ehusem akwakoye de dwama penisa sansem no na ninye ho enti na befo ententan kase kwan so ayafa so ema na niama tumpo na wasa lands commission ne asase wonsem so no yetimi adiko ewo bie ko akrate ebo ehu de rekrata fa to so miensa na menu ka say ene na watwe ye ba besimu ni memrenda na chese NDC amanyiko no National Delegate Congress wamo de shisha so dendindi koyi amanyiko ni mpenifo na yara si edunketi ya wane de wasi General Mosquito no ni din a wobon samrane e won fani agro na afei so ne General Secretary di bre no so no wa bre enya de a wo pebie mu ntino wa for national chairman na wa pre no na ko akrata di aba no chem se nya onu nko a o ene nipa mienu eka no ho na wo maye o madwe se kwan bia so no ofoso ampofo akonyan wa mo beje ko wakrate ade ho sem etudwa fei ma pani abedi eche Dr. Mahamadu Baumia New Africa magazine ne ya bonidin ensuom se wakasa ene ebe bibre ma yetie papa ne kasa susu ko echi enya sunsanso pa ewa adisha bra bomu no ko wakrate so de ho sem abana krata feto suns ensia ana wo chem se Supreme Court ene Justice Chief Justice Mienia ya power nominee no wo mu chemu se Parliament aje wo matumu Parliament aje wo matuma daily guide ko wakrata ebo ehu deru ya kuyanim ewo aye the bokata watu din say daily graphic was say aye truth and accuracy every day na eno na wade atudwa kire mu ese aye achechere fo nkabom ekuo eno aye nat na afe aye Ghana Medical Association for JMA for onmenu omo nya de se aban no agina sidi a wasie afa ka ye de ehu ko e befa so ebetimi so ahwane ye tua bie ni atete so se de be ye kwose akopra bosia afro bi a ye behu ya mabone ama ye bie no omo ne aban no adwen enye pede biara eda omo nti aban na se enti se aban no wonko no sa mra biem oma keka ne oma ahodo bi a omususu se omo emmoa ma omadwuma no enko nkan
na ɔmabɔ aban no so kɔkɔ paa ate sɛ ɛnya agrotie ho asɛm da bɔkatai ɛde aba ɛwɔ ha ɛno ɛnso akyi no ɛna ɛyɛ chief justice ɛne afei ɛyɛ maame fire akufu wɔn mmienu so wɔn de ato dwa kyerɛ mu sɛ aban no hwɛ na ɛyɛ supreme court atemuafoɔ no wɔn nso ɛnyɛ nneɛma bi a betumi so aboa ma wɔn adwuma no atumi ɛnso akɔ n'anim te ho asɛm da bɔkatai ɛnso ɛde aba ɛwɔ hanom a kyɛ sɛ ɛnya agorɔ ɛna mampanyin nso so sra wɔsrɛ ɛsɛn saase ho ɛnsɛm yɛfa nkɔ abɛfo ntɛntɛn akɛse dwumadie no so no ɛno so ho nsɛm da bɔkatai ɛde aba wei ɛyɛ daily graphic da bɔkatai no da bɔnkata ni animu kɔ ne kopɛ bitɔ ne kenka ne tu mu ɛnkyene Ebusia yanto aso Ghanaian Times most authoritative newspaper ana yɛde ɛto aso na nsɛm ahodoro na yɛabobɔ so ma mpanin nsɛm a wɔka ɛsɛ asase ho nsɛm so ɔsɛ yɛde kɔ abɛfo kwan ɛsoɔ no kɔwakrate ɛbɔ ɛhudero sanso ana dɔm kuma ɛwɔ yɛmmra hyɛ bedwefie ne minority no wɔn nso gu so a wɔn kasa kyerɛ mu sɛ wɔn de wɔn baeɛ ɛsɛ wɔn bɛbɔ Ghanafoɔ ho ban wɔn yɛ the voice of the voiceless into no wɔn hwɛ ɛsɛ ntutuye no wɔn hyehyɛ bia ne bɛboa ama Ghana de hyɛ ɛho atɔ wɔn ko akrate de wɔn nsɛm ɛtu edwa sanso na wɔkyɛm sɛ okopie mu ɛwɔ gasao tempeswa so English kaswa English amanfro ɛne anya nsɛm ketewa aban krach pani ɔwɔ hɔ n'ani abere yie papapa wɔ tufo a wɔkyɛm sɛ ahemfo a wɔn ne mpeswa so wɔ ne mpɔtam a wɔn fa kwan bɔ ne so kweti kwan so etu nɔteɛ no wɔse n'ani nye ho enti wɔn nyai ɛnɔteɛ na wɔn tu no nam so ma nei enso tɔ a enya bɔ n'ani ana eyiri sɛ wɔn agya padeɛ ne wɔn nneɛma nti wɔse nsa danse yɛm wɔn nimonyamfoɔ Joseph Steven Nyani ana wɔkyɛ sɛ ne nsa da ne nsa yɛm pa iye papapa wɔsrɛ wɔn ɛsɛ nɔteɛ na wɔn tu n'ani nye ho enti wɔn enyai Ghanaian Times ko wakrata ɛso ɛbɔ ɛhudero na atefoɔ so kasa wɔn kyɛm sɛ aban ne hyehyɛ bi a wɔhyehyɛ no ɛnya ade wɔn ani gye ho enti wɔhwɛ no wɔnyai wɔn bɔ no kɔkɔsa wɔn pension no ɛho hia wɔn yie pan ti wɔhwɛ no wɔmfane sanka ko wakrata ɛso bɔ ɛhudero na wɔtwi mu ana beto dwasɛ okopie mu ɛwɔ bɛma campaign nsɛm ketewa o papa bi anasa abranteɛ bi a wɔn wɔyɛ no te sɛ wɔsrani so wɔnyɛ ɔsrani wɔnim obia wɔ hɔ ne wɔsiesie no wɔn atadeɛ ebi hyɛ ne hyɛ wɔn mu kyɛ ne bi ɔhyɛm sɛ aposifoɔ ɛnsa so ne mu asabre wɔdi nsɛnsɛmɛ ɛwɔ aban ɛso nsɛm abusua wei ɛyɛ Ghanaian Times most authoritative newspaper. The Daily Dispatch da obokata ne mu nsɛm na de hyema ma yɛde to aso na da obokata nso de abetre mu sɛ ɛyɛ mampanyi de ma ɛyɛ Rwanda ana afei ɛyɛ Kenya Paul Kagame wono ɛna wɔ ɛyɛ Rwanda hɔ no ɛyɛ mampanyi no hɔ ɛna Ruto ɛyɛ William so ɛyɛ Kenya mampanyi ɛna Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia so yɛ Ghana mampanyi abɛde kyire wɔsi sa mpanyifo wei wɔn ne yɛsɛ ba no ɛsɛ agya yɛ kan sam na amanfo ntu ani akyire na amanfo doso mu paa de a wɔn bɔ wɔn modern ɛna wɔn kato ayi kura aka ho Buhari Nigeria mampanyi wɔn so din wɔ ha ɛsɛ nya agorɔ sa mpanyifo wei udi wɔn agorɔ wɔn bɛ dɛfɛ wɔn ma de sɛ bi wa asase nyinaa de bɛma wɔn mu eti ɛwɔ sɛ dɛbɔ kata yi ɛde aba ɛnu akyi ɛna wɔkyɛm sɛ Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ɛna yɛse wɔn so wabɔ no modern paa okɔ ɛyɛ etifido mantam a yɛso wɔ kan bi ama ɛyɛ abatoɔ na yɛto afimpino ani aduonu no 2020 abatoɔ no wɔse ɛma ɛyɛ etifido omunya MPP fo nya vote paa bɛso agye mu bɛse du owura mahama na eken wɔse yɛ Bawumia ntira ɛna omunya saa ɛyɛ abatoɔ no so di firi hɔ no mo na ɛno akyi ɛno wɔkyem sɛ Hanabisiu ɛne ɛyɛ Zifa Tenga ɛna afe ɛyɛ mama akoma ɛyɛ Dunan wɔn mani abre sɛ wɔn soso ɛpɛ ɛyɛ MPP amanyɔkuo no dibra ahodoɔ wɔn ba bɛyɛ no wɔn ba bɛto so ntonto no wɔn so piribi akyɛsɛ ɛnya de ketewa te ho asɛm da ɔbɔka atai ɛde aba ɛnso so ɛwɔ ha wei ɛyɛ the Daily Dispatch da ɔbɔka atai ne mu ɛnsɛm Ebusia the New Crusading Guide yɛde to aso
na crusading guide to guso a wo bode Roman penini anani abriye papa Lands Commission wase wamada asase won sensem no digitalization abama je obi anya bintu wamusun form hunre mu bie ekrata feto so miensa ani duobo ehudaro na kwakrate eso ade aba no chemu sa ayerato esien hun sensem bie de dwane ene kwata tenase na chese ensem bia kokwa so anya ne kwan so no wamahwa tenase a wamudi wumu aye nyina ne ekobone no wamudi tuye se ne be asem no wambetimi adi ni perfect no crusading guide eso ebo ehudaro enano penakopie mu ewo enkran pumpuni mantemo aya nugwa chief of staff woni su tufo na wo tufo no wo chemu tenant wo mo wama be hen adan ene wo mo awomu tinungwa no wo mo hwe na wo mo ne ye ni wo mo hyehyeye bi wo mo nsem bi no wo mo enka ne ye na bibia so na kwam ko akrata de wonsem aba na owie ye no ana ne national security minister oni so foni da wo no so ebo kokoye po chem sa wo mo de hyehyeye bi egu apon so no aya operation home shed na tsa wo fia e wo so timi bo ho ban obi ebo ne ho ban enu nti wo so wo potem a wote no obi wo ha fe ne wa ba ofoforo wo hwe onipa ni su ne ban bi a wada na die nkyere se wo ye Ghana ni ne kasa ne bibia nkyere se wo ye Ghana ni a na wa ma posifo enso aso atententem so ebetimi abasa woni akunya wabai wa ba bedi ni paboni sama na se bia ni papa mu a ana wo ba ni nyina no ma posifo asonte no ni akono wa mu defe mo si ni nyina ye de boy ho ba ise nei wo hwe nkronkro a wo du etwa o man hu ehia ne etese kwasu papa wo wa na wo beti ni paboni fo bi atra hwe mo so se san kakra ana wo mu de dolu kro no nti wo ho na hu obi na ni suban ne ye no encheso e Ghana ni anu ma posifo so ateabusia wei eye the new crusading guide ko wakrata no na eye the daily searchlight nie na searchlight ichire mu se ne nsam ne bi won ma edika bobo so dada etimi nsan so emfa chire na ba ko mienu bi eye foforo afra mu ni se eye occupy Ghana fo na mo ka kira ba ni se aba no yobolododo oso pa nti be ya nko hwe na nko onjeme onye training na nka ne so nti aban no enhwe na eye ne aban na kasa no wonyi bi film on tete so na no matimi enko eye enkan wose wote so be 50% a ebetimi aboa sanse asoafo nko ano bekọ asoe baako na nipa be 9 wonmu nyina ya asoafo na mo hwe eye asoe baako adai etie no wonsem eno no occupy Ghana fo no mo eka eye we na sanso so ana wo kire mu se enen eye ukopie mo tertiary student wonom no so a Ghana gas for timi abo modern edi nwuma sua ensi achi ba eno eye scholarships no be 20% edi ama eye disuafo mo suapon agodo mu eti eno ensem so the boka ted ho asem edi aba enso ewo ha wosira ni so ya chi no ewo eye bema camp no eno so nsem the boka ted so di aba ono waye no so waye wosira ni woso onye so jani na ope baabi pa kodi sa asabi enyamo nsem se ya na bema camp na ye be freeze employment ne ni be freeze na wanga sa fa nwa fo nwa adwuma nwa na betua aka ana wo betua ho ka abani so fa no afa no adwuma ono afa no adwuma na we mo si obi antua ne ka abasi ni ni pe rozo edi we ka mo ha no sei ni asi odi bu nkrofo ene ha adwen no aya so obeboa ma so anya adwuma na onso de sand enkwan Ghana no obi afa no adwene tie ho asem da boka ta di aba wo twa nanimu di aba kama to the daily searchlight the boka ta no nya kenkan asem na pen pharmacy ebre yeah fancy okay nti mame na sia anaja yentwa so akwa na ni adin utimi bowura bema campus anani adin unya kudran brother Anza ya brofo na nkomet mi afa no. Yes. When you I convert me afa no. Said was him as no so anyo montade bia dia. The question is onya ntade no wo he. Oh, say no the opese wunya obenya. Ntade no. Sie ni gwa so sa o. But we can say obenya. Ka say obenya pa. Na ni adin. Watimi asa akom camp na wa sha ntade bia fa ko gina kwa so ai. Se bi da ga kwa so na mu gina. She. Kwa so ke original kwa so ke ya chene dada. We so atena wa chepa o weni betimi aye omo aye omo tena bias wonom no eche no
Okay, mame namase ne giant to so ewo eha enomo yebekwa ahoma ne so na afei yakwa akodi enkomo sese ya ye kona ye ni owura Dr. Emmanuel Ayifa country director Dema Saint Ghana ye ne kwatwetwe enkomo doc meje di se wudi ni menya ne ye. Sorry, man. Oh, okay. Dr. Emmanuel Ayifa, right? Yeah, Ayifa. Ayifa. Oh, okay. All right. Yati da sepa. Na mo tresa binding share na on resolve infrastructure deficit away in educational sector. Sanity. But wine and many Kenya suna metia o tie for nyina. And Ghana every year be at the end I buy before I buy the budget in the Ghana. The call round near your Ghana for drinks if your more petrol more budget in near area near the Akoma buy the call relevant ministry education Ghana the call Ministry of Education. Now you assign at the Akoma Ministry of Finance. Something you're not near drinking. And in fact, that is one key thing they call around to solicit input into 2023 budget. Go for kind. Now, so when we do budget here, the next year analyze the budget in some year share. The annual marco. And he analyze the budget, share 2022 budget. In fact, they try and share the year pay. This year, they share from 2019 up to 2023. I share as mostly I am for so come. In terms of infrastructure, they say education infrastructure, we say school, dining, AHENKAN933FM, and a boy a black car. Now, the woman can say, share budget and Kasangasa. Now, share in terms of allocation to the sense capital expenditure. Capital expenditure, and also now, the educational infrastructure. So within the Ministry of Education, by the cabinet expenditure budget, share over time, and there's a banner and budget. If you be budget execution rate, actually over time budget execution rate for capital expenditure, and I want to say reduce it. Now there, the whole infrastructure now. We say capital expenditure budget in the community area abua. Now, unfortunately, the essay demand in terms of actual disbursement and requirement say AHENKAN933FM. And it's in analysis. Who said the government try now providing much more funds in terms of helping to beef up educational infrastructure. Okay, and do you see, say, get fund one more contribution to sell more beef up infrastructure our education sector hono and said enough one? Well, get fund your more familiar, the man can and your more familiar, but get fund is a separate entity from the Ministry of Education in Ghana Education Service. Share the Ministry of Ghana Education Service directly have control on to me the idea because that fund over Conway requested so with the first fund to help in ABCD. But for some time now, the get fund concentration has been overly on the senior high schools, of course, and some universities. Their concern requires at the basic level from kindergarten junior high school. Most of the schools under trees and secondary school university, where get fund overly concentrate. The air concern basic level, primary JHS basically. For instance, you share 2022 when
budget now, it was reduced about 5,403 schools. We're actually in critical need of infrastructure, and about 241 schools were still under trees. And at that time, we had made provision for 3.5 billion. It's required to really fix the infrastructure gap. However, if you 2023 budget, my analysis really says just 2.7 billion we are allocating. In 2022, analysis shows we needed about 3.5 billion. I am providing. Now we are just about 2.7 billion. Which if it's M1, but even more seriously, as I said, we are just allocation, but we have disbursement over time. Every time, what we call a budget execution rate. One, you buy allocate this amount, so okay, this year I allocate this amount of money amount. But your big actual supply disbursement is always less. But you say, Matthias, they allocated the amount after the best year less. Already, I can't say we were estimating 3.5 billion for 2022 to fix the infrastructure gap. Now, they allocated 2.76 billion. Meanwhile, 2.76 billion, but say, and no crowd allocation, they are not ubit means so sometimes, like I say, just projections, keke. Exactly, of course, that's allocation there. Everyone says, but in actual fact, they are projections and they are also allocating. Allocation, the ones is allocated it and it's approved. It means it's all the money. Projection could be, let's say, you look projected for 2024. The offer budget now, as far as the amount 2023, no, they are projecting for 2024, 2025, 2026. Those are projections because in due for international parliament ever approved only the 2023 budget. Okay. In those allocations, this year, last year, parliament approved budget. Now they are not discussing with various select committees. The education education committee will call the ministry to discuss all this. So once they approve those specific allocations, it means that a Ministry of Finance make it become available. And then what we've realized over time from 2019 up to current, in terms of budget execution, we ain't doing for 2023 income because I think at 2023 they ever expanded. But the point we are making 2022 now, 2019, 2021, 2019, 2020, 2021. Meaning, your analysis shows that the execution rate has been poor. In terms of education, but not only education and other places. And if it is not going to be improved, then obviously it's going to affect the education infrastructure. Very well. Very well. So that is the point we are making. Okay. As much as possible. All right. Inti point well made. Yabesa ba wo hono mu bibia ni a. Okay. All right. Inti yani Dr. Emmanuel Eyifa ena ekokasa no Deputy Country Director Saint Ghana and yene kwatwetwe nkomo no. Mame fast dan confirm aboafo Salvation Army Junior High School semi kancho se almost the 9 lessons and carols at the air bro na dwumadie ebekoso nyankopon eya adomo a 14th December ena ebekoso ewu school mu honomo a eninti ya na wa hye ne nso edi amame na womo 9 lessons and carols you know waton sa dia friend penimfu bebre dwumadie ahodo ebekoso Bible lessons of aye carols ne bekoso school kwa be perform drama and choreography enso bekoso yewi ana fei yakeka yensa ase agigi sika kakra empenimfu aton sa dia frɛ omo bɛboa yɛn ama dwumadie ye dia brewo no ye wo Lieutenant Peter Echampon na Ampoma Kubra Yeboa wɔkyerɛ sɛ ɔyɛ aboabo hene Queen Mother edema aboabo eba Nana Kunti hene aboabo eba Elder Uduro Intiamwa manager de ma Intiamwa Hotel
ɛna yɛn ankasa yɛn CEO odi ahenkan kwame yɛboa ɛnso ato nsa de afrɛ no dwumadie bɛkɔ so 14th December anopa nonkron ken ɛwɔ sukuu mu hɔ na dwumadie no yɛde ahyehyɛ so kamakama ɛyɛ Salvation Army Junior High School 9 lessons and carols Frimpon Enterprise sɛ menka nkyerɛ wo sɛ Christmas yi wɔboa ma na yɛ kamakama paa san sɛ wɔde ɛyɛ nneɛma bebree no ane de aba abɔnten baabi a ɔbɛyɛ wɔ hampa nea ɔbɛ baabi a ɔbɛtɔ oil de ayɛ yɛ aduane mackerel ahodoɔ sardine ahodoɔ indomie ahodoɔ oat ahodoɔ no biscuit ahodoɔ diapers ne nea ɛka ho nyinaa no ɛyɛ Frimpon Enterprise na mekamfo de ama ɛyɛ ɔdan mall kɛseɛ paa yɛagye atom ɛne nti yɛ anawo nso so wode ani akyerɛ mu wɔ hɔ no mo akɔdi edwa wabie provision store pɛ sɛ ɔkɔfa nneɛma no nea wotɔn a wobɛnya mfasoɔ kakra de ayɛ biribi a ɛyɛ Frimpon Enterprise hɔ na mekamfo de ama wakyem ɔdan ɔwɔ Madarina Hotel n'aseɛ hɔ no mo a 0244897525 0244897525 0206473953 ɛyɛ number bɛfrɛ ɛyɛ Frimpon Enterprise adwuma pa yɛyɛ nti yɛfrɛ yɛn adwuma wura Sami Kisi Ministries ɛnso so ɛde ne second edition My Thanksgiving Experience wɔde brɛw na nyame yɛ adom a next year deɛ no ɛyɛ bosom yɛ edi anim yɛ next year ne ni akyirikyiri bosom yɛ edi anim yɛ ne da edi kan 1st January ɛna yɛde My Thanksgiving Experience ɛde ɛbrɛ wei ne yɛtɔ so mmienu akyem wɔdan ha no mo ɛbɛkɔ so wɔ CAC asafo kɛseɛ no emu Newtown ɛbɛn ɛyɛ it is the Lord ɛwɔ Jamaica ɛhɔ nom na wobɛhunu ɛyɛ CAC asafo no asɔndan na ɛfɛ yie paa anwumere no num ken na dwumadie no yɛahyɛ aseɛ behold I will do a new thing Isaiah 43 the verse 19 ɛno ne atifi asɛm adwomtofoɔ a yɛato nsa de afrɛ wɔn yɛ Minister Agyenkwa Minister Ohima Esther Minister Tracy Domina Minister Anefi Inshiraba Prince Minister Bismarck Eba Sansona special guest no and so guest artist no Jakalolomi ɔno nso de n'anim nyam bɛtaa dwumadie no akyi woyɛ company wopɛ sɛ wo sponsor 0205 045567 0205 045567 ɛna 0240 777315 0240 777315 Sami Kisi Ministries My Thanksgiving nea ɛtɔ so mmienu no badendenden Action Progressive Institute sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wɔde Ghana desuafoɔ nyame yɛ adom a next month January wɔde wɔn kɔ amanɔne China ama wɔn akɔkɔyɛ skill ana internship training ɛwɔ ɛhɔ ɛno mo w'ani gye ho na sɛ wɔn nso pɛ sɛ wokɔ bia kwanya ne nie yɛma free student visa free air ticket nea ɛde wokɔ na asan de waba accommodation baabi abɛda aduane a wɔbɛdie bosomi bia nso 1500 yɛde bɛma wɔn NVTI NAPTEC City and Guild WASI degree and any skilled oriented certificate be a crowd no won so be to me edi aba bosomi miensa ye be ma intensive Chinese language training na wo China ho so aye de bosomi mienu di akere wo wi a bosomi du na de be internship no na fei utie yi a yafo adwumam e China ho wani gye ho na akwanyan onso opesa wo de ho wura mu bia eno ane so be ma ho aye ha no be register ana frɛ number si 0544 099958 0544 099958 and I say 0208 985488 0208 985488 and on the number be free pre-SHS classes and a free computer classes training a idea a good so a course ama BC graduate for no yes science so ja disua for and say your B school kesi a free crèche a copim senior high school yeah ja disua for your boarding so and your day facility fresh number no na fin ko bi o ho ne ni F in cancer answer tech nso nie o se me kan cho say ye nchense e de board dan so no ho na so ba long span roofing sheet product no Sanding seam self-lock IDT IBR. Size is announced with free 0.3 mm. Ekopim 0.6 mm. Your need be standard roofing sheet, aluminium alloysane galvanized colored rubber. Your need accessories in so rate cabs, rain gutters, valley gutters, side stream, and advanced so colored nails, wire nails, and roofing nails. Your need be sizes and type biara.
Oba, Wonsa Ebeka, China, Turkey, and a German metal doors, wooden doors, and a plastic T&J. You're winning be 20 years manufacturing defect warranty. Yeah, they are toso. Yes, and so our block factory. And no in Tiamwa Hotel Junction, me pachobra, na yentimi emma. Blocks no sizes be free. 4 to 6 inches. Horo blocks, ye supply me na bo. Ye be boa ma dino, we see every aboswa in the kama. Achemo dan ye ne Kia station edi enu hwe wo dwakese no achi ho no mo old CMB so ye wo cocoa warehouse and wo tema ena ye block factory ne medical kan ho asema kire so ye wo Ntiamwa Hotel Junction frame 0245979311 0245979311 F in cancer asatech se men kan kire se a total solution of any roofing steel anointing okra yemu ena yeguso aye sommo ewo ekwan sonko eso na AHENKAN FM ye ne PIWC aka bomu a ye de his presence 2022 ye de ebro nyame ya adom a kwasia da ye di anim ya anwumre no nsia ken ewo Pentecost wo mo Central Assembly ho no mo asene na dwumadie no ye de ahyehye so dendenden ya ton sa de afre Mozarts Deacon David Sada Minister Ohima Esther Top Choir DM Crew KMC and a cross breed. Omo akaka ho ne doso papa. Eba cho bra be kan ho na yemfa na se emfa moti asefo nyankopon. Efri afimfiti ase January ebepem sabre wa kan ho akrakra yen a ɛwɔ se yɛde so aseda de ma ne din kronkron ɛne nti atifi asɛm ne ase sacrifice of worship Hebrews chapter 13 the verse 15 ɛhɔ ɛna wobɛhunu saa nsɛm nyinaa ɛwɔ bɛka yɛn ho na yɛntimi ɛnsɔre awurade Light Farmer Limited nso nie Light Farmer Limited di nduro mienu na aba monten so yɛwɔ Femiblex syrup ɛna NBF gingiva gel nduro mienu ni nyinaa ɛboa paa ɛmaa ne deɛ Femiblex na ɔmagye abɔ so san sɛ ɔmo kɔ afikyire a ɛyɛ ana wɔn ayɛ ase ebunkam fa so saa no yeyi saa deɛ ne nyinaa deɛ afiri hɔ obi kura deɛ ɔso ɔno afikyire no wɔnkɔ bi awɔ ho ayɛ den deɛ ama ne san sɛ wɔntimi mpo mu ne nsa ebere bi atwam na oyusu contraceptive ɔpɛ so oyi firi hɔ sɛ ayɛ bibia wɔ hɔ mepakyɛw mekamfo Femiblex syrup ne deɛ ama ɔman sanka bi bobo bi ɔho bɛtɔ paa gingiva gel no nso untumi nkasa engu nipa so obe nipa kasa gu am so no mo nso twetwe am ho a me kamfo eye gingiva gel ne de ama o ma nsanka fagina wanu pugu ye ne saa atoatoa so ho beto wo se achi na mo twetwe sika krabia na etu moja ana kaka age wo se aboso wo nsampo e na age aboso ama wo nsa enka bi ba bi bia ye ton aduro pharmacy bia wo nsa beka eye enduro mieni e wo ho wo be frɛ yen e wo 0542 929628 0542929628 and that's 0244661941 0244661941 and numbers ya be free na fi ya so Kufodia for Gibson Pharmacy or Kainshi Kingswalk Herbal Kelmed and a Destiny a Shaman Echo Ekus Pharmacy Lina Ventures and a Widama Top Up Pharmacy for so air to be a na tema Kumase Ayamiensa Misty Lancer Chemist and a Asempa Tamale Otnek Pharmacy and a Zuma Pharmacy Pharma Trust and a Jukard Ewa Kaswa Jojani Pharmacy and a Manskai Herbal Ewa Domahin Crew 180 Plus Pharmacy and a Kinako Pharmacy and so BBNI Yanwa Fraying Mami Sensi numbers in Subium 0542 929628 0542 929628 and a 0244 661941 ɛno ɛyɛ numbers ya bɛfrɛ na yɛtimi agye so yɛn kwada no ɛkɔ school na wɔse yɛ mo mattress papa mo kɔda so na wɔn anyare yare wɔn nso so a uwo fie no wɔsɛ woda mattress papa so ɛne nti sɛ yɛ queen size sɛ yɛ king size double bed dia wo pɛ bia na mattress bia wo pɛ ne papa mu no ɛyɛ Winners Enterprise ɛna me come for the amount san sɛ yɛba no latest foam na se yɛse yɛntɔn mattress papa dia wɔn mo hɔ ɛna wobɛnya bi afei tie ha menuanom ɛne yɛnkununom yɛn wɔfanom mo a moyɛ capitanfoɔ na moyɛ stuffing chairs no mubehia mattress ne papa na mode ayɛ materials a mode kwakwaye stuffing chairs no okɔ ɛyɛ Winners Enterprise an sabe kan nyina bi sɛ ɛyɛ leather materials na wopɛ ana cushion materials na wopɛ no okɔ hɔ no mo a wobenya ne nyina bi 5 inches 4 inches 2 inches and a 1.5 and so yɛwɔ ne nyina ebi
achim odan ye ne bosome rural bank no ena edi enimhwe ye ben liberty frame 0546 305173 0546305173 ye ne mane bo efo eninti dodo no a ye no magya tumi se wo me de yen ebeye business companies yi bo ayen ma yentwe ye homra ye ba enkomo no ye to aso maache ene dwumadie no nso so edin me ofre me Obuoba Ofori Amanfo me pacho me yentwe ye homra ye ba ye to aso Say, Ebano and some trofo entity padia EPM Media College and Coco and a Jinan and Nan Sopa. O my Ghana Muhadie Station Bia Ube Remuno Ubenya Ojumayenia Owie Suku Ewo EPM Media College. Esane say ye de discipline, professionalism, and seriousness and a ye Juma Ewo EPM Untino. Ya want some trofo Ekukudama watchere ye manwa die Shenenson essay admission forms aba out. Yentam beje wo de na watimi abeka yen ho. Ye radio any television courses ni nyina. Forms no brasuku no mu ewo Nkoko Hotel Junction. Ana freyen 0241 393534 0241 393534. EPM Media College, raising professional media stars. Edwuma na ya short work say enti grass ya monso se na monso ne wonransa no munya madwuma ne to ho esanse munim ye na we de hwamu a ube bisabi enya nkrofo ye omo wa agire ha ya omo so omo ye aluminium works na mkofo omo a omo aba be say madwuma ne say amame aluminium works ba dia keto boss na me kire o God's way aluminium works na omo so omo ye hwan mo e ya sori ana dabio wadwuma no mwan pasa no we mu no betumi aye ne ye e de ma o enti se wasi wudan awie na upe obi amara be check glasses e won na we mu ana ohia na se wo pe Italian sliding windows and in the doors hinge doors projected windows swing doors pulpits collection bowls and the kike gan nyina hey and we mu no mu betimi ay madwuma no ko fa mo brame no mo meya madwuma nempo omo wa he God's way aluminium works e wo achem aboabo heya omo ne aboabo musie no na di enhwene mu enkran kwantin point so ya anase obetumi afra omo e wo 0547 148 126 anase 0276 086538 God's way aluminium works quality service our passion. Hey, banjo. Why go? Masa, St. Andrews asebubu wayek machine biomo. Afia we die eye buta 7As 6As and 5As no abruso enti sesei sa wo beto forms e wo St. Andrews SHS a the results ni bi na hwansa afi we ye the 999 candidates and a quatrain emu 997 and a qualify ye ko university wow we die e buru adwen ene ntiase so eno nti se wako school bi akofeli poto e mane ha okra for any St. Andrews SHS. Say St. Andrews ebi akwenya ama omo kwa form 3. Enti ma wonye ha na be fa forms na tire wasi May June exams no bi afia ebe. Enti masa akwenya we mpa ho fisa me ho yanka na aka echi. Enti fresisi a na je wo SHS 3 admission forms 0244 696911 ana 0207 891004. St. Andrews SHS. We are always in the league. Super oh super. Super oh super. Super some cement and superstar cement and it's here dear. Mercy for the contractor for you to aguso and some G's enterprise and a cover cement in your adiaba. And to your mercy ni we a contractor who be your project beer and your super some cement and superstar cement and no necessary water and one day the grade no and your 42.5 hour and the 32.5 hour. Now so koto superstar cementa and no see 32.5 N Ghana na and no penny cementa and you 55 kilos ya chow 5 kilos free Ninina and some G's enterprise and now go fadia back him
Some G's Enterprise etonto iron rod size baby enunti wo pe super cement any superstar cement anase iron rods ni bi etu aton no. Some G's Enterprise ewo Akimoda Amantra Yeni Dukes filling station no ene bo hwe ni mu frɛ wo mo ewo 0243 583190. My praise is centered on your grace. Adum, Wadum. Odamaye, Adru Subiem. Na Eden Adru Sui. Anu anu abisano. Eye dwumakuya omoboa emanipa enya ne nsa no nyuma. Omo de sankyerɛkyerɛ wei eba ewa Akimoda ade abre obia. Sɛ wo oba, sɛ wo ye bema, sɛ wo ye akwada, sɛ wo ye panyini. Ubetimi asua bi. Na ne na dwumako ben na de sankyerɛkyerɛ ye ebre kwai. Eye Wulidak Technologies Ghana. Enti omo de namienu ade asiwo. Eye December 2nd to December 10th. Eye Friday and Saturday. And omo de asiwa, omo de sankyerɛkyerɛ wei ade ebre ye. Na de ni de no mba be kyerɛkyerɛ poti. Sa obi pese wosua plasterboard ceiling design and asa POP and asa electric fencing installation and a car and motor tracking system and asa CCTV camera installation, satellite installation and a biofeed digester. Ni nano ye betchra no sada no eno no dabi na ye nwie we ye part 1 tie part 2 no ye betchra sane esi after wash washing powder floor cleaner shampoo shower gel enwayen sane yesi ayen emirenso ye betchra na organic liquid fertilizer, organic powder fertilizer, organic weedicide ebusua for some person pick forms ni bia aye 20 Ghana cedi forms no ebi wo AHENKAN933FM and a total filling station any Bosome FM program we ebekwa so ewo King of Great Chapel Akemwa Sene yane Akem State University College and a Edin Shanimu sa opa sembisabia anasika obetua na wafre ahoma we so 0244 95 99 49 and 0244 63 50 07. Ubetimi Ashiayan our Facebook aya Edu TVGH. Amanfo wey aya nsa no nyuma. Ya kire wey nyina awie no. Ye bema certificate ya odeba kwakwa ya adwuma. E na pen drive programs ni nyina egugu so. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933FM. Yera sibebre se fidire da so da ha na utie yen nyame nhyira wo pa Sibano edu nwatwe na abo apa no pa no nkron ho Maakye ene dwumadi didin ofre me Obuoba Ofori Amanfo ofre wo driver Richie taxi driver Rich sa no ofre wo me ma a very good morning me gidi se bibia ekoyie onyununyo no obia bedidi sami etie bia obia bedidi nyame ntie bedidi okay na onim bibi Endra me sheda se mi monitor niyema bi. Na me monitor na me behunu se virtually aban mpanimfo entity se oko Ministry of Finance, oko Ministry of Information, any omo a ya sign wo mo se budget ba omo nchirechiri mu no. Omo neglect radio stations e Ghana do so pa. But Oman neglected radio stations in Ibebre, and they are only speaking to the so-called big radio stations, you know. Near one crying. Kumase crown on pick and choose. Even a cram puno, and your radio in Mokasa. But listen to this thing. My main country MPP are buying. Say, ye freebie propaganda. Propaganda near in contumpo and no crese. Se enipa tie propaganda ni bebree aon se nipa tie enkontompo nsam ni bebree na ebre so kra na wo beka no kra kire nipa no a ohunu wa no odwen hu mienu listen radio stations na ma neglect wo mo na ma adwen say you won't speak to any of them tie radio stations na ma adwen say you won't speak to any of them mo dia ne say some selected few elect I one crying pen you speak to them on issues like this, you know. Me catch radio presenters na aka no, journalists for no aka no. Mo budget na ba said omo tiase no mbechiri mu. Oh yes. Send your motiase. Or no kind of bro no so de otiase no de bechiri mu.
Nti you could see say ensentwefo no bebre nya ya nka ombe kyerɛkyerade ni mu ama nkrofo ate ase yie but omo a omokɔkɔfa omade ne baaye no when you are trying to reach them they keep declining because onya joy onya peace into ane won kasa but the omunim ni say how many people do listen to Peace FM ewo nkurase no how many people do listen to Joy FM ewo nkurase o constituency no yene woman nete. These are the radio stations they listen to. And it's a say you won't speak to people using the local media. No, bra. As I'm trying for the side of Motias, no match remove. No, be bring a bit too futregu at your phone when I feel will be free so about Baby Chubu no the boss sound. Sanet you. It's budget and a bar. More, when you're ready, sir. We are ready as so. We are information center krana benya kwanya monko na mone atiefo nkonko kasa sebi ensuno ne oti krum na ensuno ne oti akurase ebre so ne siese yekoto aba ye nyina ye tubi nti ban chirichirimu wo budget ne sensitive issues like this ye bom puno amumie finance minister deputy finance ministers no ye bom puno amumie sometimes we betumi no mabuko yate ebra no so abe friend we mu out because who say when joy when peace but in any wura free ni say enipa e wo yen localities ha no radio ya no mutie na mumutiri na ye yie se mwanya omo a omutumi kenkan ti ase akiri mu yie anga mkonya ba bifo no anko betra abozi ono so tu futuru gu ani saa afi da obeba be choboi no na nkrofo nso de bo sound saa lete Inti mo penifo na mutietie no mo keka nkyira mo ho say if they fail to recognize media houses no a other regions no if they fail to speak to them on issues like this as I'm trying phone bebre no omo say de omo te brofo na so no be kire mu era me kan say mo de ya mo kwase da mo mfa se da mo wedi ahenkan say so wo fa omo aben adwuma mu okofa ya no mo anke yeti hei ki ya kire mu turo ka ama sa abire nki ya se wadwen of which enwo se basa but omo mkofa ma de ne baaye no obebo mo puno mu muawo obeji watum okay mate bere ben ya bere sei afi bere ne beso obefre no omfa nti omo so se de omo ti ase no mekire mu wo de amon tena ho omo tu futuro no agum ho awo wani so abiri wo ojaba the great Omahene no pay good morning biem good morning biem say omutie yen ewo green pharmacy wo green pharmacy fo abiem a muntie bi ye de be ma waduru eye no wanu mama ho atɔ na ukotie radio bi a ono ankasa kwa me ahe ono abrofo no ɔte ase sen eno akire mu ama ho so ate ase Itinka mo de ba ye the omni be am friend saying debt restructuring program ebi said debt restructuring exchange ebi this day wo so mu oba kire mu anyhow because your friend you also be kire mu na o ma mami ko din komo we mrame ba ya said that take and time I go through budget no portions be my catch say near finance minister co present here is just the abridged version of it. But budget nankasa the page is near 333. If you don't have time, unto me and go through. O kan kakra bia wani be ha ho. Inti yakoba baby ya kenkan aduru ne wa be kyerɛkyerɛ mu ensɛm de akyerɛw. Allocations ayaye ediama certain sectors. Ne ya bi say ho say is it true say ye ho kyere yen say ne mpanifo no painty picture no edi akyere yen no ana because allocations bi ba ko bia me hu ye me yama hye me. National Cathedral ya allocate 80 million Ghana cedis. Me was also Christmas, you know haircut. Wow, I just no haircut. So was Sakura. How could you? Me kwa mane so na fe ye ba ye bra meto so ye kwa kodi abrabo mu ahinta se mu nkomo kakra. Eyo obra kwantu no abia. E wo so ko anim kakra bia ne wasua ade kakra ne awuto sin no na wasan akeka ne ma bom na tumi aboa nti se de bia ye no ye ne apostle righteous Nana Yawinshra Frimpong
ɛna ɛkɔ akɔdi saa nkɔmɔ yi papa wote yɛn ka no pɛn so yɛamo akye na wadaroma biribi abɔkɔ deɛ onyame adom nti biribi abɔkɔ na mo nso nyame adom yɛn nso yɛn ho yɛ papapapapa anɔpɛ deɛ yɛba wo nkyɛn a afe no awurade akrakra nkakra yɛde ɛkɔ awie ya ne sa na yɛn nyinaa yɛ nim sɛ 31st night yɛbɛkɔ asɔre akɔyɛ dede awurade boamio but ne nyinaa foundation no nso so ɛgyina yɛn spiritual life ɛnɛ obi atɔ fam obi yɛ ɔsɔfo wate ahwe obi yɛ kristoni first nanka ɔbɔ mpaeɛ paa ɛnɛ watɔ fam ɛkwan bɛɛ na ɔbɛfa so a ɔbɛ restore saa spiritual life no ɛde afeesi 2023 mɛda wate ɛda onyankopɔn wate ɛwɔ n'adom ɔde adom yɛn animɔborɔhunu a ɔde ahyɛ yɛn so ɛne mpɛmpɛsɛ ɔde abɛdu wɔ afe no mu megye onyame di sɛ ɛbɛbi ɔde abɛdu no ɛkyerɛ ne dɔkɛsɛ ɔde adɔyɛ no ɔde atwa afe no asɛm a ɔbisa me no ɛyɛ asɛm a ɛho hia paa ɛsiane sɛ ahoɔden a yɛde hyɛ afe no ase no ɛnyɛ no ara na mpɛn bebree no yɛtumi ade wie na mpanyinfoɔ sɛ abrabɔ te sɛ mirikatuo wohyɛ ase wɔ ahoɔden mu nanso sɛ ɛbɛwieɛ no na woyɛ nnipa dasani nti na wɔahoɔden ɛso ɛɛte nanso buroni frɛ bibi systems ana ɔfrɛ bibi methods now abrabɔ no a yɛbɔ no ɛyɛ system and method yɛka sɛ system a mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɛwɔ sɛnea yɛahyehyɛ adeɛ afa na meka sɛ method a mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ yɛwɔ ɛkwan a yɛma system no ɛyɛ adwuma ɛma yɛn anaasɛ yɛde yɛ adwuma ɛwɔ system no mu yɛkɔɔ school no yɛsua biribi ɛwɔ math mu na math no yɛ sɛ wopɛ sɛ wofine the rectangular wopɛ sɛ wofine the area of a rectangular ɛyɛ length times breadth times height L times B times H ɛyɛ formula ɛyɛ method a yɛde hyehyɛ the area of a rectangle nti no saa formula wei wokɔ America saa nɛteɛ wokɔ Japan saa nɛteɛ woba Ghana saa nɛteɛ bɛbɛkɔ biara saa method L times B times H length times breadth times height no ɛno na ɛyɛ formula a ɛda hɔ no ɛna ɛyɛ method a ɛda hɔ a sɛ wopɛ the system area of a rectangle a wobɛtumi de ahyehyɛ wosesa na wobɛnya no wrong wodane na ɛbɛsesa wodane na na kyɛ sɛ nyɛ area na wohyehyɛ saa pɛpɛpɛpɛ na abrabɔ no a yɛrebɔ no ɛteɛ sunsum mu no awurade nyansa mu no ɔde adeɛ bi ato hɔ a yɛfɛ no waiting ɔtwɛn nti Isaiah chapter number 40 and the verse 31 ɔse but they that wait upon the Lord shall renew their strength. Now one hour train awurade nim no wobɛnya ahoɔden foforɔ ɔse they shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be worried. They shall walk and not faint. Now, abrabono, it is either you are walking or you are running, but ability or you are flying. Either you are walking, you are running, or you are flying. But your ability to run or walk or fly is predicated on you waiting. Say abrabono ayebono either own and ana wutumika ana wutu. Now she said ubetu ededu bebi awokono. Say ubetu mika ededu bebi awokono. Say ubenanti ededu bebi awokono. Ejina or train so. Na empem de breno aya yetimi train into obesha atina shate biano aya ne ye edimu ye 40 days fasting, 21 days fasting, 50 days fasting, 70 days fasting. Ye train erade nim binyasa anwode na eno na ye de nante eko afinum. Nanso yedu penso bi wo afinum na afini be ko na wie ya eya na enigye mroso ani abrabomu anyema bia ema ye hwiase ana se ema ye lusu focus kakra no eya ta na atinya adin every otrenso into se obi ahwiase ana se obi awode so wache ana se obi ntimi ndum penso a ewo so oduna na onipa ko no afinum nyina no bi na onya akwanya enko erade ni entwenge because ye ka se otren no ejina ho manyema bebre ne dikan enu ne gina ho ma anyanko fa eda wo ni onyankopon entem etan se obi eko erade ni na otren erade ni mu a enu na erade nyankopon eba ne nchen ani ni bedi nkita ho enti onipa nkita ho dia oni sunsumu erade enya no ejina otren so enu na ma onipa ko litimi di asem eto erade ni na erade nso edi menu masem ato onipa ko na di enti Bible say ebra Moses ko erade
onyankopon edi nkitaho otna erade 40 days na Bible say ebra Moses pie na obae no na okura emransem budo a odeba nti onipa bia otwen erade nim bia no ono onyame enya anyankofa ana ono nyame nya nkitahodie na tosu mienu onya ahoden foforo na tosu nyensa onyankopon ede na asem no ema no ana se odishana no ana odiduani mu na tosu nan Bible say na Moses edim ehre onipa bia ni hono mu a watwen erade nim a opie ya sanya na ne pedi adien sa ne tie edin sakraye ananse saye eba onipa da seni abrabo mu enu nti se wo bisa me se edien ana obi a wahye ase ebetimi aye asan kenya ni sunsumu egina bia ne dekai pa ayo twen mi we otwen a na maba empire bo so se onipa no e wo se oyo obi a opre empire bo anase neni agem empire bo ho anase opese obompire because empire bo edin kenya ye kesie eba onipa da teni abrabo mu na toso miensa a meka ene se e wo se onipa kunu nya oye obi a ode enkrofo a okura agin okura nyamimu agin etwa no hia because abrabo na ye bono your association determines your acceleration. It is the one young crop pa amfen twa ehia won't mean do baby a wo se odu no na toso n9 I was say onipa kunu etimi ye obi a owo abotre patient abotre pa se obenya abotre pa patient na toso num a mede soso enipe I was say onipa kunu etimi hye na no kata yie uhu se obi ahye ase na pese uhu se obi wahye ase a na no kata I see. Enti eya na enye say sunsun bi na sheda because ye hunu say wo no say ohunhum abrabo HCPC ta obetimi adi yie ade nti yetimi ye bibi krampo na wate ahwe enye bibi ne ya ekokeka ne mabom ni nyina eka ho say sunsun ya keka bibi abomo say eye wankata wo decision no ade ba ko ne say abrabo na ye bo no hunam fam no sunsun fam edi hunam fam nyema so enu ntinya ye biara onipa da se ni bi oti atati su bia what odiye bia no ontimi bi ade se huhum bi ta nachi ade se huhum bi ta wachi onipa da se ni bia wadiye entimi ndi ade se huhum bi ta nachi onipa da se ni bia nso wahye ate entimi nhye ate ade se huhum bi eta echi nti umpeja ye eye huhum bi wahye ase eye huhum bi na saa ade ni nyina nso ye hisa ye sepi sunsun into sunsumu se huhum eta wachi a ubetime die se sunsumu huhum bi ekuta obetima hwiase na ya huhum a edidi yie wo ho ya huhum a ema onipa die oname huhum a nipa die oh I see oname huhum a nipa die I see obrunsam huhum so betima mo wadie but odinyama bi bekeka ho ama wo enu ntina me bo otwen so esanse empem bebre no aya yetutu yani ehye nkrofo aya na ye yense the progress of somebody means that you are failing. It is wrong. Obi pedaye ana obi kan ko enkyere se wo wejinkugo ana wahye ase dabi wonin kwan a onyankopon de sani pa ko nam so ana wo so won te kwan a onyankopon de wo nam so ye nyina ye nyamemba but onyankopon emfa ye nyina emfa kwan ba ko so onyame frɛ Job ɔhotiwni onyankopon na nso frɛ Abraham ɔhotiwni nti ye betina ka sɛ Abraham and Job ɛyɛ contemporaries ɔmo yɛ nkrɔfo a Awurade anim no ɔyɛ ahotofo nanso nsɔhwɛ a Awurade di Abraham femu no ɛnyɛ saa nsɔhwɛ na ɔde Job femu yedi a Awurade di ma Abraham ɛnyɛ saa yedi na ɔde ma Job Abraham asifo na ye nyina yabɛgya tumi sɛ ɛnɛ yabɛyɛ adehye ɛwɔ Awurade mu nso ɛnyɛ Job asifo na nyina yabɛgya tumi nanso na Job yɛ ɔhotiwni ade ne Awurade amfa Job anyɛ nti obi mpagya yɛ obi nkanko obi mpuntu enkyerɛ sɛ wo hwiase na wodi nkugo ɛyɛ kwan bi ne Awurade de ne fa so na wo nso wo kwan yɛ Awurade de wo fa so obi de ba no pa obi de ba bi obi de ba na obi de nso ba de hwio mu ɛnu nti na me ka kyɛ onipa sunsum nkenya yɛ no ɔtwɛn mpaebɔ abotrɛ nkrɔfo a wodi twa wo hisia ana fe wa no kasa saa nyɛma num wei sɛ onipa da sɛ ni betumi ahya obetumi emfa oni bebi awa
ama washiasio so no ani ne na mana shiasio say e sumi fi no shiasio obetima san kenya de hu bi obetima san peda bio sani wabobɔ enema num so amaye no yɛmpɛ sɛ bebisa bi aka ho na ama enkrofo adwene mu ayɔ kesene ne kakra nti yɛde besi ɛha na nyame yadom a next week yasan ba ne yaba betoa so ɛwɔ hɔ yɛda ase anɔpa yi sani de bia yɛyɛ no no de wo number betu dwa na sɛ obi bɛpɛ sɛ ɔno bɛbɔ nkɔmɔ wɔ akyire hɔ a my number is 0249627973 0249627973 ebia washiase ebia bibi chiro so washinda ebe wonti ase ebia wo hia akwankyere bi wo hia sɔfo bi ne nakasa ebia rade ada bibi bia kyerɛ wonti ase opo bi obetima kyerɛ wase obetimi afrɛ me saa nso na sɛ erade nso ɛka wakoma sɛ anytime bia nso a yɛbɛba bia no ɔfa yɛ nso ɛma wo nimdie bi ɛma wo ehintasɛm bi na no nso ɔsɛ boa yɛdwuma no nso a ɛno nso normal obetimi afrɛ na ɔno yɛ akasa erade nhyira wo ne dwuma pa mo yɛ ɛwɔ yesu din mu amen amen yɛne apostle righteous nana yawo nhyira frem pɔ na kɔtwetwe nkɔmmɔ no the voice of the blood ministries wɔno ɛne sɔfopani ɔda no nti abrabɔ mu ahintasɛm ɛno na atwa guo no ma memfa sedan kɔma Jubilee Hospital sɛ menka nkyɛw sɛ wɔn mo hwɛ ayafoɔ paa ɛma ho tɔ wɔn outpatient service inpatient service ne ɛkɔ so laboratory test no gu so ɛkɔ so dendenden pharmacy ne nso ne o aduro bi a wopɛ woba hɔ a wo nsa bɛka bi nyame a wadoma mo afa yafunu a ɛno nso yɛ yade o wa mo ani ankɔho ebikun simple koraa ɛne nti call Jubilee wɔn mo antenatal care no ebi yɛsan so ɛwɔ ultrasound system wɔ hɔ no mo a woba yɛbitwa scan bi a ahwɛ sɛ abɔfra no de yi wɔ na yi anaasɛ sɛn ɛna ɛnneɛma esi ɛteɛ bosome kora bɛn mu ɛna wobɛwo no ɛno akyi no mmarima mo mɛkyɛke mu prostrate level no na yankɔfa catheter nhyɛ wo bɛrima emu yɛsan so wɔ eye clinic wɔ hɔ no mo ɛbɛhwɛ w'ani no ɛwɔ sɛ yɛ mo ahwehwɛni wɔ yɛde bɛma wo ɛwɔ sɛ yɛde aduro sɛ so ko ma wo ho tɔ nso a ɛno nso yɛbɛyɛ ne tiawa diabetes ne hypertension nso nkyerɛkyerɛ no gu so ɛkɔ so dendenden kantin so nie aduane no yɛ healthy insurance yɛgye national health insurance ɛna private health insurance ɔdan abowabo ɛyɛ amantra bridge ne so na wobɛhu ne yɛn 0244575799 0244575799 ɛna 0241784645 0241784645 ɛno ne yɛ number a wobɛfrɛ na ɔmo agye wo so Samche Enterprise nso so nie Samche Enterprise baayɛ a wɔso wɔ boaya measie dan no wɔde cementi papapaa unisem gasem ɛna supersem sem ne nyinaa wɔde aba a wɔde boa yɛn iron rods nso efiri nketewa kɔ akɛseɛ mu yɛwɔ ne nyinaa ebi yɛsan so wɔ nkyɛnse yɛde bɔ dan so na do a yɛde bɔ dan so yɛwɔ ne nyinaa ebi wɔ yɛn hɔ no mu a nneɛma ne bɔ fo paa wogyina faako na watɔ ne nyinaa one stop shop ɛne hɔ 0243 583190 0243583190 fresh Samche Enterprise na wɔnyɛ wo so amantra boa ɛyɛ amantra wache junction aboabo kwantempo so amantra wache junction hɔ na wobɛhu ne yɛn story building kama na abɛsi ɛbɛn Dukes filling station na wobɛhu ne yɛn ɛwɔ hɔ woyɛ masoni so na wobɛtɔ bags no bɛyɛ sɛ aduonum ne yɛboro saa yɛwɔ akyɛdeɛ kama de ma wo Anointing Lady Enterprise sɛ menka nkyɛw sɛ Christmas yi mekɔsrɛ na mepaakyɛw ɛwɔ sɛ wogyae wo ankasa bra usika nso kora na wabɛtua no kakra wade meba ho so no na watua wie ɛne nti cylinder bena ceiling fan rice cooker kettle blender ne nyinaa yɛwɔ bi mɛma no nso yɛ dress wɔ mo t-shirt ebi wɔ hɔ saa nso so ɛna trousers kaki knickers no yɛwɔ ne nyinaa kama wrist watch mpaboa a bɛhyɛ shoes no yɛwɔ bi wɔ hɔ center spread carpet ne TV stand center table standing fan jeans no yɛwɔ knickers ɛne yɛwɔ trousers Lacoste nso brand bia winimu no oba ha unsa beka round neck ye will be yene NIB bank ni die no hwe ye wo mobile achemo dan ho no mo a 0247 058102 0247058102 eno ne number be frɛ na yetimi agye wo so Winner Senior High School sunye Winner Senior High School oh jai me ne wo ka say GES ajuana tumu a 2022-2023 academic year no yeguso aye G additionafo dendenden general arts, general science, business, home economics, agric science ni nyina ye kyerɛkyerɛ ɛwɔ yen honomo Winner Senior High School deɛ ye ba no private senior high school a wɔn wɔ abotrɛkyerɛ nipa ma no twɛrɛ nso hwetwa ɛhɔnom no obi a ɛkɔ sanse obi adi wɔn ho adanseɛ woyɛ dwumayɛni ebia na wase no utwere obi
maths ne science ne ayi ne bi wo ho no mo ade hwehwe ho wo pese wo san kwotena ase twere obi mu a me kanfo Winner Senior High School ene de ama wo san say ye ba ne resetting kwa de a Winner Senior High School nkokọ ne importem obi ade atomu a omye numero 1 November December exams na ye try tie friend of deck no egusu a ekoso den ye wo eye hygienic boarding facility wo ho no mo a ye hostel eye free untie sika me pa cho bra in Koko Chidom restaurant no ye ne ne di anim hwe utra Obuoba village no a me pa cho eye Nkoko Kumase kwantempo ne so wo de unya tra kare maka cho say Winners Junction because winners na ba ya che ani to omo agidin uduru ho no mo a ube mane ufiri Kumase na eba ewo nsa bi nkum so ufiri Nkoko kuro so na ekoku Kumase a ewo nsa nifa so si ho no mo na kokoje eya adesua ne bi frey 0244571927 0244571927 and 0208193788 0208193788 Winner Senior High School, you are already a winner. Sunset womu etrimu abobil pa abusia companies yada Roma ena yesin konwa ne yenya hoden na yensoso ensem no ne ekotwi bobreman no na yeyi ni nyina 11 edi ama na meka kire wo se me do be wura budget no ne fa bia me makenkan kakra no na me ne wache na fi mama wo kwan na wabeto wo nkra na ya sori so enti budget ne fa bia me makenkan ya medu so no edoso pa enti you can imagine 333 pages wo kan you can imagine baby amedro no mihu some allocations bi ayaye ediama certain sectors bi na yakasa allocation a eye asori nyina yeye sa ato no ebia yesi ebebo afore elders ni nyina mutu ya 20 Ghana samka nti 20 Ghana na ya ka to no ye allotment allocation a yede ema elders no na the probability say allocation yen sabe kan nyina no eya na mpen bebre no it swings but eya asore dem mo dia ya na gidie ni wosoro because asore de yeden yom betua but we ni aban nti allocation sika ya twitwa to ho no mo ayese ye de bekọ akodi dwuma no enie okọ National Cathedral no ababia makenkan duro no National Cathedral 2023 budget yomo kenkan ye a omo se haircut omo cut omo chese new haircut nti obi anyini ti no National Cathedral 80 million Ghana cedis any sika ye twa ye de kọ ho meanwhile se o man ni mu adding student loan trust enu sika ye de kọ ho 3 million cedis 3 million Ghana cedis any de kọ ho no mo plastic waste recycling fund ye de 2.4 million cedis any kọ ho Green Ghana project Green Ghana enia enu ye ni June bia on enti afiwe June ye besan next year June ye besan ye Green Ghana enu sika ye twa to ho 2.5 million Ghana cedis Water and Sanitation Initiative enu so ye twa 74.48 million Ghana cedis and a Zango Development Fund and so ye de 24.4 million Ghana cedis koho Maslock ye de 14.4 million Ghana cedis and ye de koho the list continues like that but ma yemfansi ha na fe yama akwan na so bre mu bi enti yese ye ho kire yen but yet ohwe allotment ya makenkan a kire wi a ye de 80 million ko National Cathedral wo mo chese National Cathedral na ye den ya yebesi nti ye de 80 million e de ko ho memory revis already ni so ya san release bi this year no ayete se finance minister direct letter ba bonten say omo release 25 million Ghana cedis ni emfa nko ho ene budget 2023 eno so ye se emfa 80 million emfa nko National Cathedral we a budget allocation for 2023 as we speak budget ni ba bia adro ni age atom awie minority for no person mo wo mo na be kire brofum but yeti budget the 2023 budget has been approved by parliament yeti sa brofo no a ni enim ni say budget no parliament age atom enti
allocations ya making kind budget no de me koduru ye and I'm say anopa ma me near from am na me misa this simple question na fi ma kwan na bra mu say ebra ye wo mu obia no one is against say yes National Cathedral obia no one against say yes National Cathedral but say ebra ye wo mu na obi krampo akoto bonda yes ye kate so ama me na me di misika akoto ho no mo no aban ne na ye kire me bra metimi aba beje made ensi hu anka me hwe animu no so no aban no acha kire de ono no pe na te se clearly ne de car ye pesika de akotua enei se me de 30 million Ghana cedis ko top bond na me so okay mia na me de baye enei amasan sesa madwen me ba beje me 30 million a yes sa 30 million na enei me de baye no me nsa nka ni nyina me nsa beka 28,000 pe it is a me 30,000 ba na me so mia na me de baye masesa madwen mumfa misika ma me ye mumfa misika ma me ntobie mu a yes da bi ensa nkwa himfie ensa enkwa himfie ensa ma aninti o 30,000 no ye nya ma ye benya 28,000 e dia ma ya ti 2,000 si ye de kutua ka ye de meanwhile no ye yi 80 million Ghana cedis se ye de kwa ye den ye de kusi National Cathedral na nye bia National Cathedral no e be ko nsu ama Ghana fo e be kwa nyina ma yen ana ebe ye den na ama yen a e kire so a memen krato no onso fa de ebrem na yen sorry so. Fellow citizens, I ask you to be citizens, not spectators, citizens, not subjects, responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Numbers here DD Juma is 0201944485 and 0554820910. Me ba cho udini me bia kase free. Yanti udino. Apia CPP me ba cho yenti o. Se abano mitru se o masra abemfonku ewo financial crisis ho. Because we enku na mo dia sra no a esisi wo no. Ama oman no dikasem nyina no wo mo se no eti se oman ba no ye pekwan bi so na yetumi e holdu abani responsible ala se be vote no vote of no confidence yetu no if you be esi ko de oman no omo ton na 10 years ago be dia oman president bia no obetia kasa ji odwani je oman no ana two omo mtonto no ma wo kwan wo main street border bus stop ni commercial bank line ho no ebi mo gi store asa se ni omo na be du do kwan no gota na no. Oh, Apia CPP Kafra we see a friend Komen Sapila 2 on the also anti so dogo bi no abewu Dr. Bawumia oye our next hope inti mo men support no Amisco Spelele so de ne de aba Alfred Zila Gabriel and so say good morning. I'm Gabriel Gabi ewo enkran achimota and I may feel show no loud and clear koso na bo adwuma from my Gabi ne de odi ebaye eno no Atanga Bernard and so say good morning from Kuntanase. Or say the fact that is the fact is that 6 years brofidi to the biana aibibia ho me pesa me tia se na me de batwi mu eno so aibibia ho eh you want to do maybe I can say free. Hello. Yes sir. Good morning. Good morning. Would you maybe I can say free? Paul and you wenchi me pa try into I'm a pewa kasapa ya dasi na uni bibi di wo mi se je wo je wa wo kan nyina ni ne wa me akonya se yen kan nyina no ye ka guko enya di obi abefo on pen fo na wo so le so ma di pise se no mo yin pise ya ro mbe yo on be yo mo be so mo yi bia o kin wo ka bibi obi abeti
nti no ɛyɛ adwempɔ na wɔn adwempɔ sɛ na wɔn yɛ nti wɔn yɛ agya wakɔ ama ntima nti no yɛn yɛ wɔn na wɔsɛ hwɛ yabrabɔ yi ɛne yɛ adwuma yɛ kakraka yɛ nya yɛde tɔ duane di no yɛhwɛ no yie ayɛ sa no sɛ yɛka sɛ yɛdi mpanyinfoɔ no akyi bi a masa yɛbɛkasa sɛ yɛde yɛka nyina yɛka gu kwa obi no ɔte kɔ ɔmfa yate yɛda se etire nso enya entiye ne nso de enya de ebegya ekyehye nti ebekɔ so anso aka ɔmo betie mpanifo ni tie obi ka so mu ntie a na ɔdaadaa wo ɔmo tie pa wo de ofra ma wanompa na ɛsɛ wudi atem na hwade ɔmo tie na yɛka nyina ɔmo tie pa ɔmo tie ɔmo monitor pa oja ba maka wo de no wasan de aba odi ni baabi akasa free eja na ahye ntie we ayi oboba mi bideo the we see a sound down me nyankopon a enu na be mo akọ heaven ana ye mpani foi kikalo mondum senya me sompa eso mo mo mutim kusu o mei wa mutim ama obi abla ye na djuma de sika beto kwa no obeyi a wo pese wo yi na wo pese wo yi ma no yo no pese wo yi de wo nyima wo kali sika we de kwa kusia solendan oboba etom nya wo tsia ti nya tade se ti pa e be de akoda no akoko su nya kopon oboba e pele fo no mo nyi ya wo kakra o mo nyi ya wo kakra na bible say ndi ye nyina e be pi atempu yo mo ye bia ko so aten yo mpe no mo nye yate nyame enka nso oho nash ne de odi free asane bae no yadura asane de amamenchia eye Gladys ampa ben Eraba Suzy ena Bra Elijah ne Elisha abusuan ni nyina ye chiachia mo e ba chodi bebe akase free hello onti enka disi okoba afia bim me ba chodi bebe akase free me de boa kin kase free odan me ba chodi ntio yo boba da wa sepa se ohun panifu a ye ni omo omem na mo panifu a ye yim se mo medi ani ana mo da ending da prosem na nkwala ye oji machi a yesu ana e de da kin so be so afiri mu ho mi TV na finance minister be gira ho o man panifu aka se ta aka TV ano anya o man sika na e bi besi after de na ade nchin ya kwanta ya kwan sika we sika o man ye ho kire ni amakwa e poso nti sika we de ko teka ne so bi kura na sorry dan de amri bi e betimi asi enya chinchina chan kakaka oboba ye hu mpani popa ye ni omo mam na nyame ho da se yenso ye da se papa won so betumi aba 0201944485 mo Vodafone I think say there is something wrong as a pressure ni nyina aba MTN ne so pressure ni nyina MTN ne so na aba enti se enye adwuma na ma ye hunu e ba cho odini bebi akase free hene prince yenti we ala sai de de watu pa maka ensem ni pa man na obo se yempele ko de bebi ana obo ni ye hokra ni hunu se se bi ya so no ye nyansa ana nyansa wo fie ana ye su nyansa e bi bebi a aya ni yempele ko no omo ni ye ho kakra na usho ye communicators ni ko na ye ba ba no ego kwa de ma sabi entity party to am yempele ko no mo ma she e to mo fi sa ya bi a am le du omochi ne ye se no fi se bi a ye ni nyansa bi ana se ye ni mo she o so wo ke bi se sabe de tele ba omo from enko other radio station to omo from omo hu de wo yi ne ye ma no papa mo tete in fact to aso omo so ntiase na what do you say na fi se wo de be ye bi a so for what is a partner a person me ko position so so na o kan in there what almost papa anu anu aka no e for mu tie e na so fama e do se de telephone agasa ye da se bebre prince eno no ko be chia bokomo ni matwa no so afia bi eso so di bia ba we ba chudi be akase free hello we ba chudi be akase free bo kebla ko wadaro ma yinti o yo de bia boss body ene mo ene di mapa o ye bo mo man Ghana ene astrology ne bim sentoni
Atena, you will not have to make an say. The best way in 24. The registration is now testing. I'm on life from now. I'm with you because, yeah, off from so your door supply. Okay, I'm now UGCC Kofa coming from a trouble to buy somewhere, you know, secretary to UGCC. Now, UGCC for now, I'm on come to me now, only the urban areas. Potassium. And so coming from a better CVP, no, yeah, fast. A big campaign bus, Saturday, rural areas in crossing class in 3. I'm only bound also, no. I'm going election, not a CVP. I UGCC for the Abohonum. I didn't hear because of me running now or a buying areas, and I thought only Scania, Unmadia, now to me and won't be joining our party. It's the best and fast addition. Now, as faces near war, you look at Amumbra. Now, because any public brain, seven book on only TV qualities, SARS faces maybe. But yeah, and a pair of say, what am I for you? 1 for free. But any fine and a tea registration. So I cut issue nearby. In a car, something one walk I and Tiano Salanya, and enter this year. First, but you are teaching them and my head. The thing was a that's say, yeah, I'm not from Kakana, I'm teaching it. Boba, before I couldn't answer number Sunday, matters about for the table, John White. And only I want to tell my. You, Mate. I say, whoa. If you be say, a man for a mobile JJJ and Sassy and empening for, we know a quamamo. Me, Mama Vic. Yes, Encrophobia cotton sasso or dan SDA area ho. Omajans snegu ha no so and a swefuna and more pythons ni snakes no makeka ho. And our gens as an abosom, but you didn't be able free. Obuoba me paucho me din e de Georgia Obuoba me kasa free or dan here. Ye de radias me gidi say na de wo were ho ye kra. Obuoba me wura huye pa. Obuoba din na me kasa. Obuoba na me sha oni ukrew ni na adwuma mo. Obuoba me nua ba bi wo asubua. Ye fe no oba lazy oni na adwuma efo na Obuoba mo so mu tia wo pa. Na me enkoso nto wo nkon na ombo adwuma. Obuoba me koma asem so a. Obuoba ma me nsira ahodin wum. Na emu wodin emfa ma sire mu se jata John Dramani Mahama. Going that is a concon and coupon and born of Hobby. Now on finding sea man. And could say, and film you know a day enemy of a sooner. Now coupon that table in my ascendance. Obuoba didn't make us. Obuoba may still be there and make me raffle. She say you road minister. Papa Yabaka say, road tone, Fasubian. Road tone as the cake move by the Kanket and keeping here. Georgia, Yanka road minister somewhere how. Ya can't send me. Me tell the entire mammy raffle. And then I made shows. Okay, I said, Yan discuss here, the once a man will read a home. Yea, I've been a home, I watch a wife home. You are about your mammy, when I'm in what oh, breakfast when oh, Boba, you dear. Yamia Duma, sir, ain't he? Yet I see be brain. Yamia Duma will be more. Near Adrian Dre, home, yen ye by ye didn't come be brain, no, I can't send be brain, no. I know now your person wants to do a drink buffer home. Why? Yen sana MY, come pa. Ain't he, Abusia, na no messages in also so a bit mua. Near a casafa, yen Adrian Dre home, wahano, a becca wasem. Ora Paul ni mo sa kodie, a rector. I no pay me my good morning, boss. If you be my son now, can a hun here pa. More makoto tons as or SD hormonoa. Mon no more munyam fanya when we jana fuano. As you say, if you feel in children in primary, a kum crofom potemo or sena what we be omukum, bear semi and san adding. Momra medo dodo ho. Oh, a bear cran and papa dan crack or bussy swansa. As I send a wow with the anti-sire bedje through in some. Okay. In timpany for months moon take it up. This charge na mo hwe enye bibi emfa ho ema yen ya wie ne sa enti ye na ne ni en sorry nko slide number as you keep up the good work. In fact, this current NPP led Debbie message no ye
WhatsApp nko a messages abaye 55. Yeah, there can. Hey. See. And you may my yenshia ewo boiling issues so. And some of the can be the home come on. Budget no so you so can 333 pages. And I get what. Na maybe that will be cancer much me. Say politicians the person who be mu ani so a saa o. Enti we obekan be wie no. Na ya say di sika bi kura afi na obekan be wie ni ya say di sika bi ya say no so ho report. And also the number 400 pages. It will back in can also be. We are some choni or Ghana ha wo breu. You say be I some choni we lazy. We are lazy some choni, you don't read, you don't do any researches. Yi mo best yes say okoda okutieti nkrofo a de wote ye no so aba ye kan bia. Oh no there we need problem. Na 333 pages. Obeda kan wie. Mami fasidan confirm udi AHENKAN933FM yaboa adwempa hene ko fimensa ka obike Kwame Asante na Billy Man ofremi Obuoba Ofori Amanfo. Mami fanchi ason confirm anti adwa no pay me my good morning. Ne akoyi o ye number na wa frɛ na wa boy abaso de ankoyi nso na wa twen adwen si so na wa te ase ama me sɛ enipa na efom enipa na edeche ye wode da so wɔkyena anwumere mpo yebehia ba on ma kye so ne de ye wode da se kyena hwɛ ho so yie. Good morning.